pike no mayi na pa wa ato ho pike no wan hwe ya so si di ne dwuma wa ha no ya obetra pa nyansa nketwa edu ahwache so ya sofo edu ahwache ya sofo se akwa be nyoro se me betia ho anu ye lowen ya na nyansa nketwa kra nyansa nketwa kra nana ya ka no di America Asem Mpe Nipa ka no enipa bo na ebo ho ka ho bo ho wate Asem Mpe Nipa ka no amanfo bo ho se dia amanfo si bo na bo no nso se ya adagye nipo so benada adagye nipo so brada kwa manfo ania pre ewo Asem Mpe Nipa dwumadie no so na Asem Mpe Nipa ye bota ye kase ya asomdue ye bota ye kase pa ya asomdue asisi sam menteme ho ase hey what the buy antiase ye pese bibia ye pepepepepe yo ena ye de edi ye dwuma ni abeye ye hontam ginafo ye tansem ye ntan nipa so obi di card na asem ba ha na no nkyere se de wabebo no kwan do no wo ya Asem Mpe Nipa tamfo ye hwe se asem no ye be pen pomasi bre na asundua ba tie odifo pokwamna da panini mpom onyankopon basa yadom na dawroma ye ho ye papa na wadawroma Sunday no na menua be ma me ne twa movie ni actors ana movie no adana umi omuna samwase movie no de otaye gate man pa o na am sini nyina aka ho na eso ye de free baby na ko baby I was ya na uye gate man na so free baby na koduru baby ma yeskani da ana afeso kura no masaso aye enye ono a problem birim ne kana sa na tie nti enye gate man ko a wadawroma why no omuna samwase uye film no a gate man no draw so ne ade eno no ye do free baby na ko baby won say directors na baby e be fata won ye do ye na no me ne bela samoa movie ekotwa ye ko Adon TV na me bodyguard sa na tie because me honam no ese fata sa be na me chena me nche me nwa kolege na no na yere efiri mu okwa awo so na be matinisuo sister comfort colleague na areho enye easy na wo hwe be makobla ne wodi for Paul na metinisuo na me wura ho na wo hwe more actors empenifo mo twotworo na omo ba ya to say yes eye no eye e ma ne yefe etie de yenwenu nyina ase actors fo nyina lewin titru lewi kokuma no ne akrobato na ma magba no ye de omo nyina ase so omo nyina bebeja ma ne yefe menwa ba kalo utie pa ai woman ye very fantastic kalo de he do kro from no kalo unim ni sa ho say ya na uta akọ asemba mento me bo adabi ono ni action lady no from no ani o tie ye ko team ni so o ka so be ye part dokun akese action lady na dwobre no okoje dokun we are so messing na dia san ya me eno sa koje o de mi koje ko bu o se ade chimidi kala kumasi yes ye ko team so no be lady na udru kro from edem oye adwuma to se onfa Sompa ni agro Oforisuo action lady on na mpema sem action lady on ka so on asem kwan ya do di for fason se mene we na content on mpema sem na me so nyama sem the body no ntia nyama sem kra o mo bibia ye kama bibia de kama na no ma bebre nam kwa so eba me ba ma beten sem bebre na me di dwuma kakra wo abonte won ba bibia ehye ye de na kwan bi so ne nipa bi aka asem bi e ofia na ebe ma manfo ate yenka se nyankopon no bi ane watan bi etie na ye bekoye nim ni ahwehwe nsem wa na otuteji bi na yenwa ye friend se colleague me boa brother comfort colleague ene nen ranya wo hwe TikTok ne ade a o trendy wo so pa na osun na areho omo ana omo ye mfanso omo ye actors movies ne ade no wo hwe mu a wo nipa bebre ke wo se omo ye movie omo doso ogan na hapa omo doso omo benya sika omo nyanya wie wo movie nim and wa kire bi ajai
Sa. Oh. Ghana hwe mama nka Asem Oforisuo. E wo movie nim. Me na wo mo manya sika manya wi. Ana movie no kura no. 7 preduasa. Ente se first na utimi ko obi fie, pecho man part 2. Na me nkoro ma hwe part 3 no. Eneni wo bi. Eti se no, de pese ya kan nyina ne se. Movie no hwe first no. Wo hwe Ghanaian movie pa ne Nigeria movie a na ye challenge. Oh yes. So ti ase. Ene wo. Enti na no wo mu a omunya sika gya ko mu ne ayi mu no. Nyankopo ahira omo. Asi. Wa wo mbia no. Se bi edin na bi a ebe hu se. Na we asema wo kan fa so be no. O mi mo me ba. Asema no. Atentina now. See this eba ai Sompa kura no. Ye wo village a ye twa. Ye wura. Tofia kwa da no. Debi bra. Ona Asem no ka. Me kama Asem. O kwa sasa na ka. Ona Asem no ka. O ka say. Tu ka me kasa bo Asem. So ka say. Me ba ya wo kasa makasa. And everyone. Moving corner series. And the series nko. Eti na moving. Oh that. My young church mo. Me Ya kwa ye no. Me hwe ye no. Me ha mani asa nka me hu me wi. E da kro. E ye ni bo na pray. E wa yi na se. Wono so no. Wase ayie no funeral bia o na e chairman. Ye de na to organizer. Aha, but no ma bi say ba. Nanka uhwe ayi so ai sanka hu. Organizer also. Enti obusame na obusame. Ya ebia no. Me den yana mo akra. No ofie no. Me den yana mo akra. Sunday na me kwase. Okay, Abrotia. Ebeneza ni awode ya bedru nti ene omo no be mia na no anka meka se ni awode ma bedri eya me fe dodo ni awaya mami ebro mentia sei so enti me pa mini na waya mi say ye radi oh yeah ebreni say the besia said ebeneza dia wodi ya bedru ne eye ni sododo of also be ma aka enna kakra bi enu na wotwemienu mpo na ye de emfimpimienu na aduonu na kwa akogu na enye nipa nyina na enya ne se ne homie wo yemu ye da so te ase tekrema da bodwe mu a na de ye ka kire radia ne se ne awode ya bedru ni ase danko a na ye de ma ne de me ho ye nyame adom me gidi ye se ye tiefo nso mu tie Sompa 93.1 FM at the same time Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 and YouTube Sompa TV ni nyina no me gidi ye se nyankopon adaroma ye no mu nyina ye ho ye Okay. Na Panama mes ho ye dia na fosuo be ma me so me ho ye. Adentia me otoma me se wo mu no. Ena o therefore so. Ti me kasa me kanansi. But me ye ni bi. Aye ni bi. Ye ni bi. Okay. Asem Mpe Nipa tuma tie ena wasungu so awutie no. Na o hwe said the boy Abi one ni nwia odi4 ye no a ano den na em se afe no kɔ na wie ya saa afe no kɔ na wie ya saa ana futu samu a mene mapamfo ye de ebra ne se last days are always dangerous. Wonderful say ubehwe say ye free January na yakeka egumu na yababesi December ya eyadom wo bia sabre wo tie Sompa wo fosuo ne na pamfo afutuoi say last days are always dangerous you know on kan cheru ade say ba say yadom ayeye nka odin efise wa ya ade afi ye fiti ase enye obia na sabre wo timi ka say o yey afi fiti ase ebesri December January to December enye obia na ti ase semeka kra no a wobofo ani edi na yaw katacho bema obemfo afi wantumi ankroso anu Sompa Sports enu ti se ne se wo ti ase dia na wo dia yeye ne na ase amakuru potwe ampon na dia tie nie se afi Nyankopon abo ho ban every January
edwa baba be si December na wo da na se a sabre akato ene bro na December yi wode akwakogu na yakwakwa afifufuro mu a eyemfie mpinu ene aduenu emiensa no na yakwakwa wuram na busa ho se sabre ya ofosuo be made afutuo no Ghana adese Kumasi adese ni wiase afa na nyina no wabusa ho se ubetumi atwa na so ubetumi atwa akowura afifufuro no mu dia ni nyina age so mo ani da ho baby bia yakwakwa do na kwese kutire bi ne tuntum na doso sabre December no ene bosumi eyeda yedimu ayenei eye 20th da toso aduenu enene yensese yensa se sen na aka na sen so na yeye ho yebetumi atwa adura na busa ho sa meka cho na anwumre se wobetumi atwa adura je so ye ni da ho ma wani na ho na baby a mede mafutuo no efa ne se sabrei amanfo kan gum ebi kwa wonkro nketuam ebi kwa wonkra ase akwa kodi bronya empo kura no ebi kura tutu kwan a esoso a chensa akwa kodi bronya na baby a mede mani esie pan se ye Ghana kwantempo so a driver from omoni na ho sabrei ya patro ya tetetete suoi mi wogidie pa se enkane no etutum no na amanfo ntukwan sa o wona wo ye wadwene se wo pagya politin bag na ntale mienu miensa bi a ani da ho eye mmono won fa nkan wo wedie da no afa no okọ nkro nketuam afa no odofo bi wakọ wo madofo bi so momra mo ni bronya eye ani gisem o na mmom yenhwe se adroba fo wo mode ye kọ no ombema wo ani ada ho enu ti station master fo nyina no enka mesra se mo driver fo nyina no mo hwe se mo betu omofo sabrei efri se ketwa no aka no ehu chan dodo no yatwa no a ya kika sa no yatumi atukwan akwakwadu yekuro nketwa mu a sabrei bronya da no ya na ya ni giankwa o ya na ya ni giankwa o awrahosem ni mo eya ni giankwa na so wanhwe ni ya awrahosem ebedane aguso a efriwa muani na ho efri se wo bi ni obi dofo bi kwa akopie sekantwe bebam anibere ya bam na se sekantwe bamu a na ntokwasem bamu na kowie police station a wanhwe ye de abekwa akosie ni nyina ne se ye do bekwa asem dibia ni nyina bekwa akotwa afiase wahu de anigi akwakowie wo enti wo ji wani no anigye no ensem a wo anigye ni mo bronya bre no ebi ba be prepra ebi kwa akoda asupute enti 25 25 26 no na wo ho oden enso wanhwe ya 25 anwumere no a de aka nyina ba busum nsia no wo beba ba betwa no konfo anoche ni ahange onan wani agye aboro so enti na anwumere mansem a meka nyina ne se susuji wani na nigye amroso no eduru bebi a ekowie awreho eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo. Last days are always dangerous. Omo asamoa Oforisuo edase anafuto no ohwe emra ewo mu ya ehu afuto na ade amaye no na waka akase yedi asem no ebeye adwuma na sama waka no enko Nipa baako ye na yete akura no ebi kan nyina na ebetia senior college ye no mo di dwuma teacher ke yadu wonim se ke yadu aya de bia anifrafo bia freme na yebeda ke yadu se Nyankopon enhyira no ye nana senso na wo ye asempa ana wudi asempa ye ka wonte ne mu wudi obi atem de ya na Nipa kro wote eno ne yefre no papa ntre na wedi Nyankopon adom atre yo ene ni frafo obi afre me se omo wo de fa me so na se be nko mo wani a komwa benante aba na omo chese nyame adoma Sunday ye twa mu
ni frafo ne bubuafo ke adu afa to no so na menye sure say na nkopese pii nenso asansa fa de a ya no de kire ke adu nyame hia no one ne yire wa Aji wa kodie DJ Millicent aka DJ Millicent almost DJ yin do ya de okodie aha na menim se pike na kire no de afi na matike adu peja wo peja na afi na mate ase afi na mate ase pa ke adu mema otu why ya do no yire Oforisuo be ma na asem na ode aba no se na wo kan se mame sanko ene why wadwen so ba o mienye program na ti hwe we bo national na tie for mo so le a me pia bonte a se me ha sofo mo ready ode yam yo mo ready ode yam kedu ye chama aha wo edu so na so waka oh dabi tie Oforisuo edu so a no wada me edu me so o se me time na why na tie why edu so a no waka bia ta o ma men kasa nimi ye che okay ya ba repa and that program we that program bia so I Sompa ko ankan o mu cylinder door okay asemasi wo bia no enya Sompa fo ba nipa wo kwache mo ye friend Yona eze ke ni topum no ya o mede ne kan ho koye no asemekosi wo no ya ba na unim Yona ho nkomo kakra Yona unim Yona ho nkomo ebra na omo te hwehwen ni mu no anyankopon ka se onko ni nive nkoka nyamsem short as ya omo kono Yona ya asode wanko eno paifa baby enti pono so no a sa ene nyankopon na koduo ni si ye no no munyimintum nipa nsan wo moja ti munyimintum agani pa emmum okay enti no ya kon de ne ye kon asomdwem na nipa bi efri baby betena kanim na se mesi lenda enti se nipa no na ye Yona no enti yenyini tupum ne ho asem beba Oforisuo asem a wo de aba na ano den ye besre makasa asem wi se bronye ye ben afen ni wobi sebe o yire ne bonim banye nyina na ye da ato ye ne o enne amene wo kase hangi obi enne amene wo kase obi akokoma enne amene wo kase obi awu enne amene wo kase obi bebi o danye afen obi nsu kodi ne nkwase asem na Oforisuo de mpesa me kan nyina asem wo na no me kan mesi kromrafo mpanifo policefo na MTT fo no wo mo sorry ye maame no mu asebe ye twa o mabe trotro twa o mabe no dipa nsa kire wa asema na wo ken dipa nsa kire wo enye obi a na to no wadi bone last year nyankopon ahwe so wanku ato wo da so te wo se de obeya na obeya wo wiase nye dipa nya na to no ye ni enim sanke du me no a me ko me chapter half wo eno a me ko ho chapter half ai if that them me kan obi en chapter half na ye koye no omuhu mi se no na ye ni suo omo sasem omo kan nyina ne se kaburo nya ebe nkakata che obe ma kenim de edai obetima edai ayeye na nso fofia ntoata ye dwale abam kata che okọ inhyiranka urade se sebe nyankopon aye wadom na ono ma waye nyina wankasa wumu no hu se enkoyie no nyankopon ahwe wo so obi kwa kobokro na no abompa urade ma menkomra na nyame hwedi ampa nto obokwa aba ni nyina nyankopon aye de edun wafofi ama afi de edu ne de wutwu mutan a ato de aduri de nyame ebeneze nyame de ode abeduri de ato ti ebesre se ade bi anipa wo ye bia na wo hwehwe se nyankopon nipa hu ni nyame de wo hu nti se nipa da sani wo hwe na wo sesa na afisese ya na afi a ebetu no man koyi a wankasa chance sese hu se nipa amini ni obi a na mini ni ye adwuma kwa am de ne fa so amwa eti we de mesesa afiri me bone ho wo ye mate ni bupanimu wo ye mate ne kwan driver no driver kwa mo fa so a se be passengers mu bu omo enu afi ya ye besimu na wasesa se menye sa de ni biem na wo bia fefefe wo hu nwi a wachia no na ye fe na ye nyina ye hu ye ho ne ye cheche ho se ya na in fact ya na eye ne je edanse nipa obedi bone sa na fe betu ye ni na nti nyankopon de Oforisuo woni ye di ni ye okay woni ye di ni ye pa okay woni ye di ni ye odifo mejo nyame na waye medi asida mano se metiasia na dumalako se metiasia ono na wayo ejo nyame na waye
me tuntumlu asida ayeyi eje mitam no so akateme eje asida se wo ejo nyame na waye da ye be kuto no sompa mun semono enum do obato o enum no hwete enum no obato ne mun sem no ne hwefo no eno ne asem no boga de obekọ na tanga no eno ne asem no na me hu nwum a discord wo mu se sa nwum voice we ja to na san kolai wa sorry dem nipa kakra na no mo to nwum na se ya wo na ho se nwum no odi yakọ ovosi otwede amponyankopon basa yadom adom yakayen eneso adom binti na naji ohwe yiti yen yebowra team ni se be chere nti adom binti nyame adom binti ono na yiti me se wo ye ohene wo ye president wo ye minister enko yuti wo ba bia mobi entwetwe tun se no ye ne manager ne mpanifo nyina ye ko ekwa yiti wo na naji wo ofosio me ko na manyimiti na o hu me ne de Emma afe free January ebesi December de ya na emuye hu ay abrabrese bone ana de memuye de ay abrabrese anigie se nyame ye wadondo utwa 31st na ugina ho na wo presi nyame eda aye 12:30 to 12:40 to 12 o'clock na wuremu a na de mo nyama ma ewurade enim se nya nipa nyina na etim ye ewurem se de wo ka no na ofosio nipa bebre dwen se ebeduru edana na bebre dwen se obesa kyera because do 31st na ya na nipa dom bebre na omo manom nsa kakra omo asabi mpraduasa omo timano nuro haba kakra no obi ekowura so de makopagya na nsa because onim se eda 31st no ana ebi anyambeba tambia no eboke asemwom tam watch ke bia no eyasem kese na se wotawo no nye ka enkase woni asem awonsna emme wono enye se awonsna no kan ekuro ne ntuwo ekotuwa ana abehunu sa awonsna edo wana so no ye wura be katachaw kasemi o se ka yetimu no unu ba bia se wusie wunsi uduru dia ubesi adofo yetie yen ye wo ma ye wo yirenom ye wo nuanom se afiye ya to na si hia ya ye pa chew eya mum ye nya bayisem no mum ye nya hoya mabodua bekun matutuo matwitwawo na anytime mumma ye nyai December nyankopɔ betima hwam wawuram efi January kwa nyankopɔ betime kun yame chota se enyu obi aso ne yede nsaka no let me tell you fact afidie no ofosio onyankopɔ so afidie fi January to December nyame so afidie bonsam so afidie wo wura nyame afidie ne mu a wo wura kunkrum paso wura bonsam de mu a wo wuram eti afidie no esum da ho eti ye de enye ya adwese be wura safidie no because ye yemfom safidie no yenim na kwan ne say free January to December hwo no yie hwo abrabo yie susu kasa eya hantan wodi ontimi nkome ontimi seme we ye hwan we wonye obi kasa we this can yes kafi master kan na osadwonwa unye skenter na osadwonwo unye ska be secreton eti ye hwe ya no kasa yie ifri samre ye ko ungu ya eno so na yese mesere o ose maton kutogu ho me ko cheso em de kreton afra kreton okay otu ofosu de ye kan kakra bia ne se nipa wo ye tiasene no onte ne ho asese wo ne Kristo bebo na onya niema bia
ɔkeka ne mu ɛsɔre tie nipa sɛdeɛ ne yɛ kan anadwo yɛ obi sɔre akɔkɔwie obi anadwo yɛ obi sɔre ɔtie yɛn yɛbɛka ne kora sɛm akyɛ no wobɛkyi no afidie no firi hɔ na mmom ɛduru taa mu ɔnyame bɛka sɛ afidie no nyi wo a wotwe wo baabi a ɛntwe Okay. ɛti last day is dangerous no momma nyɛ very careful na dangerous no ebia na wode wontimi ansakyerɛ mfiri wo mɔne mu papa asɛm adɔpro da hɔ ma nipa o ɛda hɔ twa nipa wo a kɛyɛ tuufoɔ a wɔkyim afidie no afiri hɔ wo se sɔmpafoɔ ka experience enti ɛbɛsa kyerɛ wo nti wɔkyim afiri hɔ no saasa wɔkyi fa bra na bɛtie nkwagye asɛm na ɛbɛboa wo because asɛm adɔpro no Betie. Now last days are dangerous. last day as dangerous Sabre we go the watch there always dangerous ya ye kwa wie. sabri ye kwakwo wie Hu papa. enti ayɛ penalties Argentina versus France meboa ɛyɛ penalties wɔn yɛ ko a wɔbɛbɔ ato atwene wɔn yɛ atena wɔde bɛhyɛ meboa enti last day as dangerous no That's it. meti brofo sene me nua bi So, meti brofo sene me nua bi yanko yanim. I'm speaking English you know Odi sie no. eti nim si ne say mumma yɛ nyinaa no yɛntwe me Kristo yɛhwɛ no kasa yi yɛmu nipa yɛmu atiasefoɔ because obi wɔ hɔ no mo no wɔyɛ honhom wonim na wɔkɔ kasa atia na wɔyɛ bɔne ɛbɛku tia wo man fɛ sɛ last day Abrotia. Of also bem me that see. Na asɛm na yɛka ɛtwi ɛne yɛka ne ha ɛma ma obi nka ne kɛtrɛ ma ɛhyerɛ wo pii Abrotia yanko. of also saa nkɔfoɔ mmienu wei sɛ wodi wɔn akyi a Hwɛ. woahwɛ yɛ nso Me se wobɛtena betumi de ama mmerɛ ni nyinaa mo enso wo mo. enti sɔfo no ɔmo no monkɔ so yɛsɛm a ɔyɛ ma me mpata me so mate wɔ m ase deɛ yɛtiefoɔ no bɛka na metie anti monkɔ so anaa monkom ɔfɔ so bɛrima last days are dangerous ɛna ɛdi akyire no yɛ ana ɛhu Papa. ɛmu nsɛm no yɛ akɛseɛ ɔbrɛ bi a na sɛ anamotuo bi a wobɛtu no wɔ wabrabɔ mu no ahyɛseɛ no ɛyɛ ana ɛnhyɛ da ɛnhia pii saa ɛhia deɛ nso ɛnhyɛ da ɛnhia pii saa na mmom na wieyɛ no ɛna yɛbɛhu good results anaasɛ bad results a saa anamotuo anaasɛ saa nanteɛ no a wonanteeɛ no ɛde ɛba nti abrabɔ ahyɛseɛ biara no ɛyɛ ana ɛnhyɛ da ɛnhia na wieyɛ ɛna ɛhia afe ahyɛseɛ biara no ɛyɛ ana ɛyɛ ana ehia sɛ abɛtoto nneɛma yɛ nanso deɛ ehia yɛ paa yɛ wɔse yɛ ma yɛ ni kɔ ho ne yɛ ni da hɔ ɛyɛ brɛ yɛ a etwa to anaasɛ brɛ a edi akyire te sɛ deɛ na yɛ kɛn na ɔfɔ so bɛma maame fa yɛn kɔ bible mu kakra nyankopɔn kora tu yɛfo yɛhwɛ bronya yɛ a ɛbɛyɛ a onsɛ 31st obɛhu sɛ obi a onsi asɔre dem the whole of the year obetu ne na akosi asɔre dan bi mu ada ya okwa akogya ne bɔne mu nyinaa de ato hɔ na wafa Kristo sɛ ne kra ne na gye nkwa nanso maame nyina na yɛfoto sɛm yi so na me mmɔ kɔkɔ sɛ ɛnya asɔre dan bia na yɛde yɛ nan si mu Kristo tu yɛmfo ɛwɔ 1 John hɔ no 2:18 ɔse mmɔfra nkuma ɛdɔn a ɛdi akyire ne nie na sɛdeɛ moate sɛ antichrist no reba no saa na sɛ sie yi yɛ a yɛkasa nso no antichrist bebree aba ɛna yɛde hunu sɛ dɔn a ɛdi akyire na ba wohwɛ nɛ asɔfoɔfoɔ a wɔnom bi nom aba na ɛnyɛ wɔnom nyinaa na ɛfiri Nyankopɔn asɔre da bi wɔ hɔ na wotu na asi mu a ebi wɔ honhom ka kyerɛ wo sɛ pie firi hɔ obi wɔ bɛka kyerɛ wo sɛ bi a woyɛ bɛyifo nti na woyɛ sɛ bi a honhom na ɛkasa honhom kasa kyerɛ sɛ pie firi hɔ da bi ayɛ na ɔdwomtoni bi bɔ ne nwum bi ɔsɛ ɛyɛ a Awurade wo kasa ma mente wo ne because ɔbonsam so betimi afa kwan bi so akasa kyerɛ wo honhom anaasɛ wo kra ama wakasa bi a Nyankopɔn na ɛkasa kyerɛ wo no ɛno nti ɛhɔ no deɛ mede fa ne sɛ yɛma yɛ nina hɔ na yɛnhwɛ yie ɛwɔ bra edi akyerɛ yi mu ɛwɔ afi wese mu no ɛnya asɔre dan bia ɛnya sɔfo bia
ɛna wobɛtu nan ɛde asi ne nkyɛn anaasɛ bia bɛtu ho ɛde akɔ ne ho sɛ bia okɔ akɔbɛ mpaebɔ anaasɛ wokɔ akɔpɛ mu a wanhwɛ yi a enwi akyire no no de wakɔ akɔhyɛ ɔbonsam ɛne ne yɔyɛ nyinaa mu na me free hɔ no nso no na me ka kyerɛ yɛtiefoɔ adɔfoɔ nyinaa ne yɛahwɛfoɔ adɔfoɔ nyinaa nso sɛ bronya mu ɛna yɛduro no da bia yɛ ne yɛbɔ yɛn ho kɔkɔ sɛ ɛbrɛ yi mu sɛ eduru hɔ a ɛhɔ na wobɛhu anigyedi akɛseɛ ɛhɔ na wobɛhu party akɛseɛ ɛhɔ na wobɛhu aponto akɛseɛ ya ɛno ɛkokɔ so wɔ meamea ne nyinaa ne sɛ yɛkɔ akɔgye yɛni anigye amuru so pii no ɛyɛ na nyɛ too much of everything is bad na ɛno nene sa wohwɛ yɛn social media ahodoɔ na ya na yɛ me dɛ yɛ me fɛ sɛ yɛn nuanom bi atu wɔn ho asi hɔ ɛde kɔkɔbɔ nsɛm ɛma yɛn ho wo pie wo kɔ akɔnom nsa ebi kura wo kɔ akɔdidi mesraw oyam timi kan anytime enya wadwen sɛ wo nsa sɛ yɛ no dio sɛ yɛ nsa den na wo num ɛyɛ no ɛyɛ wa choice na mom hwɛ sɛ wo fancy wo nya hɔ na emma wadamfo bi anase obi a wo fra ne sɛ wo yonko brɛmo obi a wo fra ne sɛ wo nua no wanhwɛ ya ɔbɛpɔzi ɔbɛto wadu ɔde awudro begu wo nsɛm wanhwɛ ya ɔbɛsɔre afiri wɔ na ni gyina bɛwo sɛ watina nanom nsie do ɛno nti no sɛ nkɛ bɛyɛ esi brebra ma amane ma akokɔda ntɛm a empanyin se wonya amane enti yɛ ka kyerɛ nyina ho sɛ yɛn susu ma ni gie emrosoɔ ɛnhyɛ yɛ ma ɛwɔ afie wie yɛ bronya yi mu na yɛnya ahohyɛsoɔ akɔnɔ bɔne adwamamɔ bɔne ɛde ade ya ɛde ho hyehyɛ meduru saa bre na Bible na ka kyerɛ yɛ sɛ ne nyinaa no yɛnte so na ɔkasa kyerɛ yɛ ɛwɔ 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 3 and also verse 1 going no na ɔse there will be terrible times okay my main kind tree no na wɔse yɛ hunu yɛ sɛ ɛna edi akyire ne mu no emra emu ɔden ɛbɛba na tu ni sɛ efiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sikapɛ ɛyɛ na so no Bible na eka sikapɛ bɔ ne kwan a yɛfa so a yɛde pɛ sika no ɛno na wɔka ho asɛm no afia hoahoafoɔ se ahantanfoɔ abususenkafoɔ ne aboni ayɛfoɔ asoɔdenfoɔ ne deɛ keka ho na mu baabi a migyina ɛne sɛ wɔnom a wɔn ntimi nhyɛ wɔnom akɔnɔ so wɔnom a wɔnom ɛbɛyɛ awɛmfoɔ wɔde wɔano ɛbɛka abususɛm ne nyinaa no yɛ a yɛnhwɛ yɛ wɔ yɛn ho anaasɛ yɛnhwɛ yɛ ɛwɔ yɛn kasa mu yɛn nigyedie mu sɛdeɛ bɛsie pie mu yɛn kasa mu yɛnhwɛ ne yɛnto yɛn no nareka na sɛ yɛto nareka ne yɛhyɛ yɛn akɔnɔ so ne yɛyɛ sɛ yɛntumi mma anigye amoro so nhyɛ yɛn abrabɔ so ɛwɔ afie wie yɛ bronya yi mu a megyedi yɛ ɛwɔ ahotɔsoɔ wɔ Kristo mu sɛ wɔno a wɔde yɛ firi aseɛ ɛbɛsi sɛ saa bere no wɔde yɛn bɛtwa ɛna kakra kai wabrɛ mu nsɛm a mpo na dɔɔso sene yɛ no ebi mu baako mpo ɛnyɛ bɔne ɛmfa ma yɛ ne yɛtiefo nti no ɛyɛ kɔkɔbɔ obi ahwɛ ne ho yie fa ho to Kristo so na ɔno no ayɛ dunsa wɔ so abrɛfo ɔde wɔn ho to ne so a wɔne mu nwa ase da biara da me da ase ma me mfansi ase no. Last days are always dangerous ɛna edi akyire no ehu sɛ enti saa bere hwɛ ho yie ɛna kakra yɛ akai ansan yɛ wura afifoforo mu anodin 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Pomagre. Panipa majeso We de wadaru matite ni o atakumulai. Piero yanko yanim. Upo ene de point ya da bande tie de dia. Na ave ye die to npa pia wona ma wo yi. Aka wo benya nka wo pia bo tikwa no watwo me na hwehwe obi ani abonte na ka so pi. Ebi se wonam nyina ni pe hwehwe wanam wo di bone. Adwebone ase ni pati mu ma. Ebi se wan hwe abebo ye wo kasa ye ye o hwe o pia be kasa tia na. Eno na ti wo nkwa na so. It moment church here katafanya die die me me mpani for so me abra boy akere wa tati so e ko kwanya research ya wa hene ile try pa we no na tamwa yati okay hello Good evening majeso mame Mr. So ukami pie so for ne yi nto kwanti ma ko that this has dangerous no ko ma me ni ade nko be dia me tie. Bye-bye. Bye-bye.
Wantimi anka bibia o se bukumba kuni ayite powers ntokwa no ena enti ena wo ba hello Maje so pani pa wudin baby a frefre oh jina ye oh jina ye hello Emwa hello Papa Sunjanko enka sunsum very man ni munyam photo morosi ahofe Chema 1 Papa we who ofe no crave be say me Sompa TV na me wa me e shranka ya fura wo sa papa ya wati we yeah de mu de dwa ko na bo dwa se fo no ti say oh yes yo Moda mon ko Sompa Facebook na mon ko he no mon ko Sompa I net 3.2 Sompa FM mon ko Facebook na mon ko ha brate no brate e ba cha sun dwen kan bi o enka sunsum na mpa cha ohene yire e wo ho ohene yire ewa hakama ka kire ohene yire se mechia no pa wate dada enna mi an papa omono ene sofo me papa omono e hira me na me ye ame ho na me say sofo die no ye je free sofo nsam de ama omono sa na akoba oh sade isi ade aye isi ade so onza uhwe sofo ne mamo kakra bi hwehwa behwe omono ne mamo kakra sofo die no efata omono asemasi yeah sofo die no ama sofo yidi ha onza last day are dangerous papa anti enyo onza last day sofo ntima ba omono ho sana last days na akoye pokwa bena oh papa nyame nshiramo mo didi mai ke uso ekwa bi so nyame nshira efrise udidi ema afoforo enya bidi safoi ena krupo twedi ampon ayi biafo no nani ewo moso enti anya nwanwa se de onsabe sumbia no na ayisika na nshira so abem nyame nshira o sa kwa so ame me papa na Dr. Brothers Foster me sua no okay o share program a obeye na week yi mu a enye program keto akra enti chenchire nchepa na ke do dia to no ho so se afibia wantimi kura no enifrafo nko a 250 to 300 there o se oboa o mo nya bidi enti ye kwa sonoma so ye fra sonoma so kwa da so ye kwa ne ba so amemu efro esa konkawe mabro but na metiase obete somfa so enti se ndia wiye brem dia asofodie no ye fa mo na samwa ho se sia de ene de me de stamp so ana Dr. Brothers Foster and so the stamp so say yenye sofodie ni free sofo nsem yemfama omono omono fata sofodie why na ne musika san so de sika san de be hu kam pasa kam de ma Jawusu kantan krechi na nso papa no die misasuru no kantan krechi die Jawusu da modern sika sam no hwehwe no sai o se wante die dabi oni ha oni ha why na dey obete papa ma men ko da video na so mra bi ya me shira mo pa okay hello oba pa udin baby a free yes good evening Maje so Mpe Nipa yep apom ti say adom ani nshira na so yamina say not so musa ni ezo e teacher ma Master Musa tani awa tu susu bi lema mu money ajuma ya feel sa en chemu betimi kan number so gu me so abronya so bete wonka so de ya na chi wi abiri ana abronya so bete afam so se bete wonka na nanse no omuna samwa si bronya no
obehwe se ye de ubronya ade bebre ofiri se eduru achiri abremu no wo ya ade adwenyini no wo ya ade pa ya de bebre wo ya de bebre mate look at what say na edu bia master Musa se uko obi fie no nya na aduane no ma wo a oye ose ayi na abedi nti na omuna sama uko obi fie na onya na aduane no mpeso obema wo a ose ayi ubedi sa no de afari ezo simini na omuna sama asimi Musa se de beba na obeje na there's a one time on sa pepepe radio mama shakra yes I know media me sa komiti I know program no embarrassment ni amazo na kakra me ka kire ewiasima nyina ne hwe we have some question ya braba ye bo no e send bebe na wo okay na yin ma no ni ya ofo no me sre wo mo ya emma no omunsusu emfa emma adwene enhye emma adwene emma emu emma asene se wo be ka kire wo ba ana be politu wo ba adwene na ma wo ba wo mu ni papa so ma the president akura na so politu akona de ne akona mu ni papa pe unu se wa se wo ba na brabo enti me fra wo for man kitchen sa de bia nsembia ne kafa ye kunu mu ho emma ye man ye kunu ntemi se nwa emma ye brabo enyi okay pani ne no ba se ya agro de kitwe but ni ze na ya de kashie sei ni tabra bo wa sa se tishi se me mana sa Aboagye bo wa sa fisu because for me papa ntemi okay enti me fremo se boni kwa na wo no ma yen kani yi yen tu mi pano fo se de politu ni pano ase no papa ne si banye o papa no prema na papa no ye sei ama ko ni wo twame papa en si o papa ni na nsanka ma kwara na bra bo ni na afi enti sa de ya de haye ni fra wo fo na manu kitchen ni fra wo mo o mu se sa de ni ye pama na papa oba o ne bra bo si ni ya ni fra she mani mu ni papa okay hello Panipa baby afrefre udin yo we ya friend me just say because flat antia so very senchi jo abega fo ya mamu nyina tunsiapa afi enko emra meto yen na ye da maso papa no mofutu a mode ma yen na kakra me be ka ho ye de ye ma me le ka ye no ele kwase ni ye ma ye ni na ho de chiawa akai na ni chichi fa meko amadaba fo there will be a for kai what they call be a the patrol also so mo ni na ho na se draba no ye nkusu bi a kasa kire no afin so adraba fo ma ye ni na ho ni pana do so nti ne kwa ba fa bi ntem de ha wo ba nti se ye nyina ye ya hwe yi a ye gidi ye se bi ye bedi na so bi mu a wani bi an kan ye no da ma se twi okay hello Panipa udin baby a wo frefre me de kwa me kasa free Aboagye housing okay kwa me yenko kwa yin ayi fan is omuna ne osofu omo mani omti mani jipa o omo to kwani de bia omo nkoso ana wa hina yire so de ne sedi bi ni na mkenke ya no me nya bi wono me ya ni se me nya ni je so du program kwa so a mani teme jipa okay omo to kwani de omo nkoso de bia ye bo bi fi omo nkoso omti mani jipa wa hina yire sedi ya kwa ya no na mkenke no kwa ni ana mata filimo ya no ntimi pata wontimi mpata no wontimi kan ko ni fa omo nkoso sa omo timi mani kwa ni nye easy bye okay Asem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu awutie no na yehwe ne yemfa last caller na yenko emfa enko yanim no nwotwe no yabo ne yeko Sompa TV no so hello we dia oya lucky papa udin baby a free oh penegasi me frame asoleba me kase free bokanche okay
na nkonto magina so ache pa kibe Dubai no awu ka fa magina so ma meka ka sama ma sai kumlika sa ko tobi ne kwa so a me vera ko so me ya me ne kibe Dubai hamba yo be ni ga tie me da se ani mo futu a mo de ma ye sebe pe ni bo se agbo ko ku hoyi wona mo hwe pia so da koda so de bia ne sia pro ma ba wane mlantie no mo bi nya botre Nintie futu a emperipo ede maye no afeni kwa wie ya na ye ntade hyem eno no bone fo di gina so esade hayen ye bedu ebi kwa ni ebenya wale a na afedi wale ne nche na egu san se ya to ye ho ama bolonsam eno nti ni bi to na nyum se ma to Yesu akoto bolonsam ento mo hwo mo yi e wo buru nya blemu bone fo no so aso aka mo kan nya me hia mo Nyame so ensrawo na de oba twa atoyi yi no ne kasa na yemde ne kasa na yemde papa efrisa hwerema na twetwe nwomba o se de abrewati afutuo no mu okan ye no se wanhwe yie na akonoboni bi na adwamamo no ekwa akokoba na boni nyina hini ene adwamamo no eno de akropotwe ampo bible no mpe kra na ne nyina beba mu a ya na ye ntade se no na bi wo yi wani enyi ebi wo ho a uyi wani a enyi na wahu se mema so mema no omo ani no no omre hwa ade a etwekọ wo mo adwinim ma de ya na omo ni problem sa omo de ya na omo atenka no wo mo adwinim je so ka asem de kire no ansa na afa bema de wo nani so tinani twa so se ya na kwabrani nani aprunsuo na nani aprunsuo enu ti no ye hwe entare hyemu eyie eno so ebeboa yie papa na nwotwe abo apa ho sima baako na nwotwe abo apa ho sima baako babababosome no December no akaka krabi ni ade kwakwa kogu ni awura afefofrom na afefofro no mu nsam no eno de obi anim Sompa TV ena wani egusu a wo hwe no ya Bowra TV no so ya ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre wani egusu a wo hwe efri Sompa TV no so no na Asem Mpe Nipa no ya bota ye kese pa ene se asisi samni appointment me ho ase ene ya wo de ba eno ena ye bedi ache na ne nyankamfu anno ni nyina kamfu anno asumdue nkuto ene pepepe ye ena Asem Mpe Nipa dwumadie no ye pe na ye de ama adasa na obia ho aheha no sa ena Asem Mpe Nipa no ye dwumadie no ne kwan no ene na kwantempo no sa ene kire wo mra samwa atrase sa ena odifo pokwa David ono so ewa ha wo hene yire mame yeboa akua asuama bronya woya ono so ewa ha abrewatia ono so ewa ha Chief Executive Producer Majumedie yi bema wusu kantan kraka ekoba jasi ewa ha sa na ya mensa abrampa ono so ewa ha oyoko eba kwaku yeboa banso enso ewa ha wodi dwumadie yi one ko wusu kantan kraka ene na pamfo no mu di dwuma so pa na free eka producers ne ho a wo mu kunkyere nyoma ne ade bi ebesom omanfo ewo Sompa 93.1 ene Sompa TV no so PK ewa ha bonkumene ono ena echichi mfidie mfruma ede emame sa na kwa MC awa wona wadawruma utimi ehu yen ewo Sompa TV ne so David ene yima social media handles ahodo ni nyinada nyina ubehu yen ewo so Facebook Sompa 93.1 sa ena Sompa TV Ghana Facebook no ubehu ye wo Facebook no ena medical abobo edi amam sa na YouTube no abogafo no so anya bra mu hwe bi edi free ho eno Sompa TV YouTube no Sompa TV hwe yan netie yan efri ho na efa aba efri de ye mu na datia ankwama bi ne wankoto SM kofro bofo mpa bema suketu ameyi pebre na se Yaw Aboagye Oforisuo nintin fosuo me ena metie dwam di Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so sodro driver yenam touchline kwa de woba no anya atrase enye asam ketu akra na sabre ya yekeka kobronya yimu no sabre ya yekeka kobronya no yehwese ebenya bibia nom yehwese ebenya bibia hye efrigi nim
ama yenya hoho a yenim ankwan kogu ase ye kasa kura ye numbi na sa drink ya abai mizo sa drink we wonoma ukala yefe sa mizo no wonoma ukala yefe papa mizo eno na eno ameduru sompa ya brosa ya chi ya no DC house abrosa ya na mekan akira ha na nkola na de bo ampe na ze na mizo bada be nkola ya som na dwumadie bia wudie bia se nkola som a no mu som twe a no hu se nyoma konka yie pa mizo food drink ho asem na nanwumre mekan na mizo food drink no wudi se fridge m na yenwuna wudi che fridge m na yenwuna yi na wo bogu bo wate bra bogu bo na unya hoho kra no a emane musa drink bia na kache no se dia sompafo akofa aba no ai amanfo etugu so ewo kumase abonten so no eye mizo na mizo no enyoma yede ye no enye chemical bia o dabi enya somdro ene yede ko so mu akwa ya brobe dabi wedi abrobe no a ene achinchim we ye apple no a ene achinchim eye grapes no anka no a ene achinchim ene dia ye mizo yemfa bibia ne ko so mu we yanka we ya abrobe enti wonnom na wote apple no nka wote abrobe no nka saa na mango no so wote nka wompewe na apede enkonom bibia nkonko yare mane nkofa yam efiri se bronya brewe ye bedidi agu afuru so na yasre no nyina no na ankojawa yamutuo na ajawa yamtuo dia bronya ebefrom yano mizo ma ya hontoye eye mizo baby atonsa ewo kumase kropoma biada drink bia ubenya bi ato wo shops ahudum na wo pene dodo ato na waba Sompa FM ha akonya da ho sempanifo no bedi komo wato bi edi akogusu to mu tona so tesomfa so na nyoma enkonkai emfa emma yefre wa homa trufo iso ne emetomi zoni bi yefra nko serve ya hoho ewo party na se yenkonkogu yesto mu ne entonte somfa so 0246 270 221 0246 270-221 eye mizo yankotobi na ye ho ento yen ye no mizo dia na eye Sompa Foundation ede Sompa chede aba etuto mizo ni bi kura o se enye hwe munyi bi ma enkoda nyankai munyi bi ma makunafo wonni bi ne mobrowa omuso no mizo ni bi ankaye o tobi fama wo mo utomi zo ni bia krupo twedi apo be hirawo na nyanka enso enya binom na omu hu se drink bia badwa so ye freni mizo eye ni testi no ya kama emu da ho emu ya moton Sompa chade ase tobi chenkole wate na nyankopon fa so nhirawo na Sompa chade ase menkan chiro se ebre na anie ebre na du December busumi eno na ma omanfo a omo ahwere wo maame omanfo omo ahwere wo dofo eye omu krunom ema kunafo omo reho pa eno tiyankọ wo mo ade a Sompa chade ase wo de mo ba wo beje o de mo ba side wo beje milk obeje tin tomatoes yeje ni ache ede amama kunafo ye maame papa wonna nyankopon ato omo nsem si ekata ma kunafo adagya so de a wo de ntoma ba ye beda wase amana broso ye fa kata ma adagya so entoma ye beje na se bibia nsi kwai de a mo de ba Sompa adwumam ha ye beje ni atro din brepesem no ni adawase esefata ama kropo twedi ampo akira na ye sika fam ena opese wo de beboa ema Sompa chede kokọ nanim ni enya bi ede ema safo yi a momo number no so enie 0598 559802 0598 559802 edi beba ye Trawan Media Limited anasa Blessed Foster Trawan Media Limited anasa Blessed Foster yenko na yenko manko da isika na krupo twedi ampomfa so nhiraye enwoma bi wo ho a utimi so aboabo ano a ka ebefa no ofre na enne wo kina emane haw kra fra wa homa trufo so ensembusa bia efa Sompa chede hu bia no omo beyi wano kama na nwoma bia waboabo ano no ofre ye ya ye de ka beba befa ne fe ama nwoma waboabo ano adimu ama Sompa chede no enso akoso fra wa homa trufo so 0249 942 842 0249 942
0842 na nyoma enkonkai Sompa chede se ebrenuanie Sompa na chede na se meka cho wo se ebrenanie yenko saafo imwa se de be ya bronyen wo mo so ebedidi agu omo Oforisuo na omo so atumi asre kekede doba no anya atrase de wo ba no wanya atrase panipa memo wakwa aba ya aja beka se munuma me wada roma ya aja udin ehena ufri bae mi free Antwa Krobo mi di ewo rock clinic company force de yeguani na wodie ona wonam beka se munuma me wada roma obi na obu mi kwasia na ye adwuma ewo abankuru no ye paloni bam na emami nua bi ema na so te se mi di dwuma ye enuro adwuma iti ye no anam so ba bi enuro adwuma enuro bi te se de he ye abibiduro pia e Ghana mi ko fa no wuram mi saye ti bon mama so te se obi pese we enuro ti emame oye na se memla iti oye be di be na otu be mi na me ma send mi sika se memla iti mi bai ewo eduso abankuro ufri he na bae free ayi enkran e bai na mi bai eduso abankuro eho ti mi bai no so na me betu mi nua pani anim so obi se mi pese mi nya adwuma bi fama no ma mi ni tena ase am say no adwuma de in fact won de say wi aso si de sitie no wo ya de amobi na se wan fani pa bi anka ho a ebidum le bi ni kwase abu bebam ama me ni nua pani ni yekoi ama yekotena ase no bisu no so ma chechere kakra boy boto ba ko ama me chere say aduru we ama yetena ase kan no se ope enum na so ope no my trans no sanitary bla anye memo aye enonum na mame edi nonum no one me eka enwasem enonum no obebobodin no nuru no bobodin no ye mema duro enum no na obobodin anam ye ema duro enam ye prostate enam ye hepatitis enam ye booster enam di ma enam man pressure eka ho edi bidi no edema no anu mkotra ya no se enonum na ye mo se ne bla ne ko fa ni wuram ne bla ne be ye ma mi ko fa ni wuram ma mi be yamin eye nunu e di ma no ma ye nunu enum no e di ama no ne nunu no na mka se nka me de 100 million no mo sre se obetua 50 million ba ku bia na se nunum na ma ya ma no e 250 million ti bi nunum e di ma no ye ne ma no no so o pe ba bia obeye enunu ewo adwoso ho se di ka no mo adwoso abankuro eno ye enuro ti wa na jomo pe dan no ewie no eye 2020 asom na mikan ne da me ye enuro de ma no ma enuro na wie ama na msika esem mamle tu nanim no kan se minya betere ti ye ko efi fofrom ama bisa ekoho ofremi na se enuro amaye no ma ye enuro different ka ho na ko 17 na me de adi amano te ye enuro de ma no wo de ye aduma clinic mfi mienu ni na me se masa se mi sika abese me de ye aduma me dem nsu ase me de de batu wanim ma me sandi enuro no ade ayi no ba bia dem se no me de ma ho afa mi ye me ko na me se masa sika sam de inyame to be kind of the children no say ni de o ka so wiska bia ho a no oboa na chere se oye aduro no de wa ma o ka prekura enu ebu ho no a no yi bia 2 million o si gine fa ato ho na me se metua o ka afem hwe de ekọ no a mehu se afran sisi sama na osimi emfie mienu ni afem ko bo so a asem o ka tem se enu on fa nya aduma 2 years na me se de ba bedan Sompa atiefo ma ye enonu e di ama no list a ni na wa amai no amane Ghana enu a oton no clinic wo a mani edini na ene sam de beja atiefo no na hwan na odi nru ne bre no eye Kwame Abraham
Owo fa he. Owo adwoso. Wana ye doctor owo. Owo fa he. Adwoso I care clinic. I care. Adwoso so go bia udru wana obi a so ni sisi na I drop paloni bambia also ni sisi no Johnson wana. Enti ho nyina wunuro ne gu ho. O na minko minno ani gu ho. Omuntua wo ka so mo de ye adwuma. Minno anu de ye adwuma sisi a o de clinic ho. Saa bere pese Asem Mpe Nipa de ne ye ma ho. Asem Mpe Nipa mbese saa asem ayina waka no pese muka bi mame say mfie mienu ni o ma mi sika sense 50 million makasa ma gina bako e bia no minya ho kapreba wontua bi ma okra wontua bi mame eno an say meko ho wo say blood wenu na fa keke iska fa ko iska afa de 2 years ni busumi November mu me ko no ho no sa na chedi dia eno an pam sika ma mitimi ya duma ni biem ana o ka tell se mi nuru nya me ma se sa mi nuru enfiri ho ani sense me dia beda Asem Mpe Nipa na o se time wa omo eyi wasutire se bra ne ko wo mo mo na ye nuruma wo mo no hwan na abesi ni so mi besi wo me bla pani ni so we to no na de wo ko adwoso ho on the this friend boache on the ko ye de na be so ma na be boache and what me koma wo mo be se be ko so me be bla pani ene ko ye ana boache no ana nunua ana yetenase e ka asem no ansa na me ko start akofe nu no e wo wrem aba be yam aye nuru di ama no eti ye kan pa dia na chese papa yi ena yo dance ni trodo dance ni ana boache no boache so na mami keska emo no so ba ema no ema me bai oni boache no ina enemy blai am ma dance for omono minim de producers aye but omo amama ayi se de enkoso na ehun asemi ya papa me huni fia na esu hu sese kusie se bwa piawia na asema asi woni bom no anya asem papa ba fia na ho keka no tim se ni bre so pa ana ode ba because one way ya obi bu ne pre asha ne bo na ofosu on kaka metima kane se ka me pese me srebu se opani asem kakra jo ebra opani mo yesa me fa ne se adwuman ya ekoba se na mo bisu na ma okọ e pa cho mo ye pepa bia na se verba gidi enti e pa so ya nye pepa ye ne se na me bla no ibla pani o timi mo anye pepa ya nye pepa no ye trance e ma no etiase e se eduro no menkyele no enam sense me free krobo antoa krobo ana otu frantoa etimi na se yense mi se mi nua no metimi aboa wo mu we enuo no na adwuma na de etimi akoso to de wo dwen papa me dwen papa edema no ene abewie mi se mfie mienu ni awo se enuo no katachawo a wanya ne ba bi ko emro bi okasa asem na na nipa ye refi asem tio samosi mu betie sompa Asem Mpe Nipa papa na mumfa se yete asebi hwehwa Bra Nyankopon abo pani no short as na akwala ho ye bo akwala no na pani wo nanso Nyankopon de enoma bebre ahyehye obi adwen mu asem wei katacho ka asem bi se edurumre bi na nipa esan anase nipa fom wadika fa ne fa wiase ansa na fa Kristo wo de ne fa wiase na so bra ne ho ase a na fa Kristo wo ya wadwen se ekwan bi so nse wasema wo kan papa nanka wo de ko dan so hwe wadasani betima gina waka kire wo se wo se magi wadu a paper ben na da so na so nchiranka awurade se minim de safe na mra sesa ade e fe ne verba eye adwuma so onya obi mane gina ho because say e kasa ade e fe ne real ye kan obi say ai wanye paper bi anto so se nipa no according to lawyers say no mudi nkomo se nipa no atiase na se wotimi frem panifo bi se da chimi ni wo itimi ni wo a mo ncheme no mama me na se wo Canada nsifo mu a eye adwuma ofo so he asama time wo wiase ne se abra papa yi di nro ko ye no wo se wo no mo tena se nro no obaje ba ku bi 100 million titisika no ana mo sere so a ne besi to en say 50 nro mako say nunu hwe ofo so nro ne yete ne nwuram amia de be sha yade no ya na wo bi se wo fa akira ha na wanya duro nya izo na no kura yente ne kwa ha
mo hwe sa no ma we ye na obi anso ye bibiduro bia one ne de be very careful obi o ye bibiduro bia o konwuram kwete a baba one ne de be very careful ye nuanom mo se friend say Kwame Abraham minim ba bia opani ene de wotufo se obi nim pa wo se na hospital every was I care clinic I think say minimum o fan zongo aha I care clinic obi a okọ obi a woni man Kwame Abraham na daruma onto the phone so person the clinic ni gina pa kenye de aduru kwasa nkesanka inu me ana ya me ya se ba bia wo boda wuro ma manfo ba ho na ekoduru mpempeso se ya na wo ye sa se o program ada so ubetima abede wo ni monyama abede udi na de da krope na ase no hwe ba bia wasema ba bedu pani wanya kwala sa me ka se pani ba na me wo ya friend o ka se pani empam na nkono aboda ya recording waso ba ya ba sa no ka kire me na opani wanga wose papa ya bodam wose empam na pani aboda bibi ha no na we ya kan nyo na doctor kura hospital ho me see na clinic osuo opa Kwame Abraham no pa omra ye be record na che se o kan ye e kire papa yi na sabi wanya bibi am wase a ya se ade ba ko ya ne se wabo nipa na kire wo san de sabe atem didie ene yaw e ka kire na sabi papa yi tuwe papa e man nam so e mo yi na ID card se ma boda mo a mo hwe ma ID card me ye adwuma wo ba bi me pese me bo wodi na papa yi kan ye ebusa papa yi se e ye ono nko a ne kwhye kokoam ene ye sa dem na papa say da bi ene ne wo ba wode ni nwe aba masa nipa mi enu omo te obi anya nkola o edumre bia wo ya ade bia be very careful ene krom ha nipa bebia ye bia nwuma sa me nko ko manim enu ma bi senti o ma san te ba kire o ka se bibi ekwa de be pesa me kache eno aja Abraham atsam na da on ye frɛ no ye ne kasai producers ayade abo mo homodin biara mutie sa asem wo ye o nyese bia tia ene ya betra fidie so ene ye begu obi adwuma nanso kwase bu ya papa ya konwuram adwoni bu okura na o te kura na chese wo bo ho adagya so wuro ho nyina adwoni bu a wo tia chese wo de sika gu ase do we so achi so de nchene powder adwoni bu a wo kotia yente na wia debi adwoni bu a wo kotia ne kasa adwonsifo no minimina na ba ko bi no tin ro so mo kwa fuom na se mo se mo ba akwa dem na mo tutu mankan na se jani wa ma fa jan kwa wa se mo ntwan papai me na na betima twa ne ho aba sesi anu akote ha ba mienu wo ba wan se jadam kaso ni wa sesa aka na jadam masa wuti kromu a wo ya ayesem e kire se bibi ni wiase masa ma me ga sem kire kende wa bio na nipa na e ba ho papa ni nuro mete se wo ka che papa se papa se ni nuro de aba na se wo kasa de a wo me se ni nuro nko adura adisai 2 years ni eno aso na de sai ade yi wo so papa me se ni nuro nko atiefo amutie yesramo muntie asem wo yi edumre bi ho no ma ye tia ne ye kasa sa na mo ya masabe ani abre ewo no ma bi ho eno ma bi atan nipa bi atra wiase anya sika nanso sa sika na wanya no wo bi kwaye na adwuma wo kwaye no ni die wo mu kakra bi wo tia ma no na ye ne ya Ghana fo mpani fo bebre na Ghana nipa bebre mani abre pa asika fo bebre wo kwai mu ya o musika masa mutimi kanya na o mafa moda ne boya wote wa sabe o twetwa ne mfra waso ne busumi aso ne sika wo mba 4 million tete sika no 4 million meboa wote ama na ne ya 4 million kata choka asembi 4 million do maka ma asembi kata choka asembi wose wo ko sika ni fie kwa ya adwuma na so wo se ya dai won fa sika ma na so se pie ko no mpia kwa ai se odwane ko ana obo wasumu a kwa bonti kosu wo se agina ba ma police fa ba bechew na ma menka asembi police bet macho a wo betim ni bana kokot enne meka sa asemu wa ye besimu ye nkro ko nipa bia wo ka che obi se be mpreduasa wo se de yin on fa men kokot onipa na on fa kokot da na otrima yo de na ye kwana bla ho na ote bantama na onim ji wo na wo be ka che obi se obi fa kokot ede asem ne ye kan sa hwa mesi asisi se me be kakra mesi kromu a mesi obi anam a bag ne kuta na nkokọ ma su fio na nkosu agum na snap ka ho wudi nkwasem na ode ahwe wo na okọ wo ye nchew eno so ne sai ayinu je wo kan
oh dia boss na make Aju. Kwasi abuo. Hwe ma make asem kyerɛw. Wo pa kwantoa. Asofofo mu preach ko me se ma hu bi. Asofo mo so yawa. Masa se utie FM station na se utie TV bi. Na so konfo bi se wakwasa bobo nsuo ana wakwasa nsuo bi na otwa ne mpo a wo nkoka na opa wo konfo osofo ko na wo yesan ko wi obi ade hwene mfa nsuo ni anyewo se wanwu a wo betima konsuo bi ma wo besa na otutugu ena nsuo twanya ma ena nsuo wei wo beka ade na nsuo ne ebo ne se wo maye ne se kan de kore eti so ye sofo ana wo obi a wo so nyi bibi ni a upa bunwa bi kwase a anu ti nyankopɔ tro bonsam beto asase so for edai munue the word munue wote ase se twi kase ka tro bi se dua wote ase etu wo ye nipa bia de o wiase be very careful wo se papa yi emese sane nu nko sana ne papa ne kan no Oforisuo sana ja Abraham wo ne papa yi kan no empanifo timu bi ya dansefo so abodam wo se ja kase so abodam na mo pam ne manimfi wonko what do you mean na sabi wanya bibia mo wase agya abado ko no nipa bi epatuwu etu na mo ana koto se pecha bi bo asa be mani mnyamfo sei ye na ye dan de ye na ye da komhwe ti na efru bu ayen fa ensan kan ne efru bi hye frigim wo se fie on se na efru na hye frigim no bishop pa frifie o shop pa frifie so mo ntimi mfa enkosi efru no kokosie mi ahwe wo ye be ma kokosie mi ahwe masa nipa bi ni edi nsanfo bi wo wiase a wo dwe ho a wo nti ase as man here for my bre papa ya ti ahaban amma unuro mako be de wo wudi didwuma ni sika kaka no fama na ka yo obi kwa na papa tutua na kaka ma no ya fira kwa no mpani for madaroma hwe nipa bi ni nyansa hu obi wo no komete wa na sem ni kodu ba bia me ye ofie ni wa me first yi a me fra obi me je obi 600 million at the obi instant me fra papa no say ye wana nkra ni de madu ona nkra ni de madu Michelle, mama time say mama this kind ba. Entampa na time no so ya pa ya bet bom. Ebi di wo mu huni. Obi wo ho anan konyo obetua na so bibi nti. Na mo yemfa patapa anke kansam. Wo di patapa anke kansam a, enti na panifo say wo di kokromoti ko yi a, ye de sotro ja kwan. Kwai. Asem ni nyina ni o. Nipa bi ayiro mu nsam. Na sante kasa, ye se wo yiro nsam a, eni ebum, ugum aboko. Enoma we koso asante mamu a e wo Ghana mamu a nipa bi anyom ho se tam sik nipa na ma ni nya sika no ya to na twen okay but ma menka asem to Nyankopon otie hiafo asem wo enu ti Nyankopon wo kwa brochira insu edi bodua bi da ho but nkura twisu skate sami awa bai adane ayi akeki ena mu twisu skate but Nyankopon hu nipa tuntum ye noma wo ye mu ena odi nsuo ebeda ye iti ha suswan ni gwatakura no wodi bodua eka mama ka sa asem opa hwe obi ani ni nem se wo si afia ye besum de nkokoma ba se bagi wo so obi kuta bag a tutum ye because one hwe abo se fia obeka so wo da ko farms ho anya da ko farms na wo nkokoma wo mu nkokoma na esu ena nkosua egu nchen na snap gu nchen nti wo ye we ye nto we enfa nko court mama nka asem dua bokum obi a ne obi ye ko ba bi ne yesi nipa so masi ne bo ne dua wo de ne court onye ye ate se kromu a obi se dua cheme me na mku nipa so masi ha nye Cote d'Ivoire na wo ba ye no ye de ko gina court but Ghana ha no aye free but ade wo mu se ye de tra Ghana e ma nipa nyanyan sapa obetima che wo wiase ade ye kwase abuo ene ne kure na se ye de adwuma okay eti do hini bi atena so many years onya asem da wọ́n ni bi bẹ̀tẹ̀ so wọ́n nyanya 2 months kura no ni kuro mfo ta no eti ye nua no Abraham papa Abraham wo say hospital no wo say friends kura I care clinic mu amukọ ho abusuafo amabusua no mesra mo hai ye mfa mfiri na mo ye kan yansasam kyerɛw papa ye ne ka wamna me ntena se sika sam ye ne ye nyina de ka ye nyina ye te o Ghana ha obi ade ka na mom se mpanifo se hu ka tutu a utimi tena se okay oya na dwen se opese oyire ne nsam a papa yi me de me no tete nuro aja me de ne kura na me mo tete nuro no ye mfa mu ni agro enu ti no ye ne de ya enim ebe ka no ni ye hwe be 2 months time pepepe ye hwe de besi etu amra me ntrase papa de sese wodi no ye ne be ka se sika na bi a wonya ye hu ye de ho ache ne ka bi bo ano enu ti de te ya na papa yi yama na kuma enkoto
papa yi bɛyi wɔn na dance ni panimu nya akwadaa bi na wakosusu ho akyɛ papa ɔte mi nsa ni fa nsu wɔnya akwadaa na ɔhyɛ bi wabɛtena sɛ ne nna kakraka na wɔbɛtwa ntorɔ menye so sɛ papa yi bɛtuma twa ntorɔ eti no mehyɛ papa Abraham ayɛ kɛ me boa wɔn mɔmɔden na wɔn mmara mi ntena se na emom yɛ de yɛse papa yɔnko a na emu Asem Mpe Nipa na emu wɔn pɛ ho asɛm de yɛ na bɛtɔ mu a ɛne asɛm no ɛbɛ na ne kɔtɔ aprɛ ɛbɛfɛw. Okay. Wamra Samoa ena wote ne kan yenko computer so adwadi mra. Odofo me mawakwa ba eba Abe Heba Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye Abe Heba Clinic. Yade ahodo a Abe Heba Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, any STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Heba Clinic ya wono mo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Heba Clinic wo hwehwe Abe Heba Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so am sebra Abe Heba Clinic ebe Abeba matia kanoso Obakus wouldn't miss our panyin in a yasimi and no I to me uncle. Yeah, bono obey say china. Confanco, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Makasa. Onsen and say, I know a canny sissy and a sissy and Yenny sissy, Bibi Pa and their cosso. On worry for France and Tessa. And a madam for one country. Listen, that you would yeah, some kitchen. And you're not here for obedient, you make ye. By my drew Bribia, as I saw your wardrobe. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A dribby was cement about shop as a coramampon. Your friend cements vital heba missa. News your ho, the topa yes or na sadre, member friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer will be? Open member friend a gang be a tar. Every was a coramampon, cement about shop, and then Miami toby be drawn your brofu do one one. So open do what you are. Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, press our number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you feel what you enter me numbi. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yes summer, and a weekends Beyonce yes months. Guys know what's up. Hey Trodo, and to say yes, say ya. Now o yirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. I'ma say no aye different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear Aberdeen to a year and I upon to be. Oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink masi no call quick minia GB now so foul taste babom oyirika yirbites see na your difference Aron orange spread drink no mini nyansem won ton mani pa woni mfie du nwotwe ensese open for no FDA age adwadi nkratu yi atum. Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Many other four will show me. Drani Odifo Samuel. Anwo Menshia Ahemboano. A Jabba family house. Or who county and a mammy Jenaha. Or how be a dawoso. Say a manier a dawoso. A car and a dawoso. Yale Kranko and a dawoso. Otonia and Tana, Ubi Nebu Quasia, Ubi Juma Frunsem, or Baby Nesisuana, Quato Asem, Nasa a day. That family so ama wo wow femino. Why is that? Drane Odifo Samuel, a panchereja.
Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre waso egusu awutie no. Hey! Afino akọ apro na asan abato yen. Na sade anigye si wo no. Obi ba se ye ntumi emfa ye nikan enche baifo. Ai, enunti ena woyiri kayiri bites no. Woyiri kayiri bites no. Aaron or spirit drink no. Hey! Nana Kodom Company Limited. Wayiniti bronya brei. Nana Kodom Company Limited. Wayiniti papa. Nana Kodom. Unim se ensanya ye kan ho se. Bronyen. So pa no no de pa na ye kan ho asem mi pa. Nana Kodom. Meka se bia meyi ni number 1. Because baby anu a obekwa. Sa nsan ye bodin unya. Na be cha na ama na fisha pa. Odi djuma. Baby e bi o. Onuma otimi tibidi. Asem no kan say. Otimi tibidi. O ka trema so da ho. Aha. Edo de wonum drink no. So obi anam no we. Sa. Aha, wonum drink no. Na sa wo so pese wani susu ye ho ani wana se bu sisi mu yi so ano so. Nana Kodom no enye eti wanum ko. Tan hwe. Yire chen. Baby atimete. Asa no wo ka te so ye on sase. Ai, gigibam. Na pagam. Eno eye Nana Kodom Company Limited. Wo yiri ka yiri no de abadwaso. Sa eno de Aaron Orange Spirit drink ne so abadwaso. Na sa Aaron Orange Spirit drink ne ni nwa wo yiri ka yiri no. Wo mu di dwuma. Hwe. Na wonum ko ni padua ne ma esiesie wonam dua no. Ni nyina ne se utimi tibidi na utibidi amanyoma konka yie pa na waseme kancho se hangover bia ni mo enye se anopa na utetente so be pia bia na wo ye chewo debi wo yiri ka yiri no wono ma hangover bia ni mo hangover bia nim yenko to yiri ka yiri ni bi na sabre ya akoye anigye adofo beba fie wo no aduane ni bia si ho no di hiro yi ka yiri bi si table so ma wadofo twitwa bi penam bi mo pa wo mo num ansa na o madidi sa na bema bronya no emu aye ode sa na Nana Kodom se men kan kire o sa enunti no se wodi wani ekrem ewo kewo Dr. Mensa from wo yiri ka yiri bi test no busu wo bia ya tonton sanyina da ubenya bi ato ewo sa na Atozu High School Junction Bonus Sport enye na kra wo Bonus Sport na wo yiri ka yiri bites no se wodi wani kirem wo photo sport o photo sport atimati mase enye na wo enye na kra sa na atimati mase wa Majua Sport so ubenya Aaron Orange Spirit drink woni ni nya o yiri ka yiri bites no watobi na dia kodi ujuma bronyai Nana Kodom ama Nana Kodom no yiri ka yiri ama ka bronya ka manfo be de ni hwie kone kotobi fa bi sise frigi ma dofo matwitwa bi na pa aduane bi mo ni eno na bemam woni agi bronya eno ti Nana Kodom se menka nche o se wofo ase kokoben ena waso ye kese ne wo se wo pensan ne duduo matu akoto no ate so mfa so a woni Nana Kodom ahimfie no ene di enhwani mu yemfra wa homatufo iso 0541 688366 0541 688366 and 0240 692855 0240 692855 and 0246 914372 0246 914372 Yakoto Aaron Orange Spirit drink ni bi na yanto wo yiri ka yiri
wonom ko nipadua mu no na sane kwa ase ho na usisim nyina da bibia ye kono na akwa so empa so nkomo nyina da wo yirika yiribro nya wobetene de papa amanyoma akonkai ede amaw na asemo ye tabiri ede to ya pron so no enya asam ketwa kura asisi sem eduru babia ezajiye papa na papa no ye adwene se ye be frɛ no ni nyina ne se chief executive producer ene ne twetwe nkomo awia no so se oh kwabra menka meka mesumi wo bika sana papa no kan dia mesumi wo bika eduru ho amfrɛ ma homa so eduru ye na kun ye frɛ na won fai won frɛ na won fai na ansa na no na chief executive producer ne na twetwe nkomo be ma usu kan tankra kan wada roma fa odwa no na de wo kan kakra no ubechirem na yento adwumadie ni so ama enwoma enye kama pa na eduru ba bia ye adwumadie mu no yentia ya so entia asem saa na yenhye sufa utie nkwade na otie wowuo die wono a eka se yemfrɛ no Kwame Ibrahim no wose yemfrɛ no Kwame Abraham wose yemfrɛ no na nso obai abre ni Ibrahim no nyina ye pepepe Kwame Abraham na nso obai ngotua ya kaka we nyina akebeba enu to aka se yemfrɛ no ye frɛ no so a wantimi afo se anyo wi amfa fon no kun wodi ato fly mode asem hwan no ye frɛ kura nko bema usu kanta kaka me mo akwaba jeja nana empom te say yankopon adawroma akakra na ye Kwame Abraham wo I care ho I care clinic adwoso wono na age obi nnuru a won pese obetua no wo dwumadie me ye sure se one ne twetwe nkomo Kwame Abraham say no kan ne sem faaye adawroma na wo ka sem bi say Abraham o say Ibrahim o ni nyina ye ko ba ko say Ibrahim eja salifu ene isifu omu nyina ye ejafo ma nti ne nyina ye ba ko ayo mo wadaroma yetie nie Sompa FM Sompa TV station Asem Mpe Nipa dwumadi no ayedie no ye nkyai asomti asem se bereburu se bempedua sampanyfo se uti wo die a na wati nkwan so die na papa ide asem ne ba ya frɛ Abraham no ene na di nkombo na se de wadaroma wo kan ye no ma nya ye ntie se enwumre wono so obekasa ntie enfrɛ no enu nti me frɛ na afi me frɛ no fa later kra de menim de waye phone no na ne me ne di nkomo ni chimu na wo chimu ne se agreement a woni papa no ko ni se onkofa aduro ne mra na onfa nko FDA na FDA for science se aduro no eye papa no ma start de di dwuma na dwuma no so mu di mo ton aduro ni wie ne se sika ba ansa na complainant ya na Mr Alex ananye sa na di ne tie was start ya den etua ne ka epacho nana emuda ho pa ha on die Osei onkofa aduru ni mra no wonfa nko FDA na se FDA fo agitumu a edi stamp ni siso a ba bia wokeka kokore ho ya so hu ansa na no kra na je se o ma de aduru na di dwumadu empempensuo bi ansa na o matua ne ka na on se na wadaroma akwakwa bibi se fidie yi aboa ni sunku ejan ne so a ni sunku na menene kasa se nye ne nko na papa wa ba fie ha sei medikan na kasa menene kasa no o ka kasa bi ma hono ma anya mede eno na wo mra samo ka ne dube wo ga se ade papa no na adwenya na osusu se na adwenye eno wa betena o keke ka nsem no na sebi enipa na adwenya obla waduro e ma wo de eye adwuma ena wo kra so wo kase no aka kire me se mebisa ne se eno no a ode ba no eye adwuma e ma ne confirm se ba ko de eye adwuma pa eno de time de agusu a ode ye den edi dwuma ne tinka be sisi no eno ma akomakunum ba ko no de ususu se amanfo dia na odi di dwuma no adan na eno kra no nka wuntua ne ka na o keka se abrantie nem se da bre na adwenye ne nsem ne ade ne nipa asebe na adwenye no kote aduro brew e ma wo adwenye no tumi di dwuma ma ne yeyie entina ne esiye no tete mo no wokomodie no ka se aduro no ono na ma no de baaye na obetua ne ka me pa cho we o ho ye gine chiam yanum ajo wo mo kwaye agreement no papai na wo ho no bi nti ho no ne de me pese me ye de meka ma papa ya nkasa wadaroma wontu na numutu wadaroma okay the course na chief executive producer nkomotwetwe on Kwame Abraham
etwetwen efa enure ho na wobeda na di no esan se Kwame Abraham eka kire se ebre no duru a yemfre no so no ne phone no wadum no Kwame Abraham eye care clinic ejoso wadum no eno so aya asefoforo papa memo akwa aba ya aja empom te sen onyame adom opanipa wadaroma udin pacha fem na nasafo firi kurube so pacha me free asante mampon benim ajo panipa wadaroma die na wonim fa enuro yi a pani eyema eye care clinic fui yo abudwa fo me da mo ase se mama me sa akonyan se mo ho no ma na me nuan oba me nchen se bi ke wona me di me dwuma ti oba ya no ye ne se Mr. Abraham no ne se opese wo ye nuro bi ma no nti me enkoja no nti dana ye beko no wo de bottle bi bai ye fa drop yen kura ye fa taxi free ha na ye de ko ye nti ofa bottle ba ko ya enuro no bi wo mu ti ye ko ye no se sa time na kuro no omfro abenguro ho na wo clinic kitwa bi sa ho nti ho ne ye kwehia ye nti ono ankasa ni nua na boache no a enam no so ma Abraham no hu me nua no ono so timu bi ene che so ense nuro no enum ena opese wo ye ma no nti mu nyina na mo ye nipa sai na mu hia meeting no ene ye hia wo meeting no Abraham no wo mu okay ena ni nua bi afre ni Peter ono wo mu ena boache no enam no so ma no hu me nua no so ono so ewo mu bi tina mo akoyi num yakoye Sompana 3.1 meni me nua ena Abraham yakoye num jo nti no ne ko ba ne se ne enuro no oyi ne wo boto no no oyi a no ache se we die ne we ye de we ka we ho a eye we ye de we ka ho a eye we nti wo kire ni nyina wie ye no ena ye ne se afa ato sikasem nti oye se ne sen ena ye baje ena me nua ye so ye ne ye tu agina ti ye ko ba ya ne ye ne se o so baje ba ko bia 100 million nti ho na oye ne se sisi a de 100 million de enya de abetumi de tu se adwuma no afi na wo ye de wo be chance wo betua 50 million ba ko bia ajapa yenko na cheche oye nro no ma wo ntimi ne ko ho no a enro no nsem ne de firi on me nua nso be bia etoda okonkran ntimi ntane no enhia bi wa 1 year akura no na me hu nanim ansana omo ba sa clinic na ewo egiso no ti adam ni hia ye no na wo ye nsem ma no sika no still da wo man bi me na mfi se bi a wa man part payment bi kwa na bi a omo mama ne ye na wo se o man bi na cheche echi no wo san ye nro bi asa aka no ho na me se na mu akwari di ma ya de na wo san ka bi gumu enro 5 na wo ye no sika no o man mu bi na wo san ko ye bi ka no nti san na tie dia ene ye me ne nyina ya den nti ma me frɛ ma no no en se Saturday o wa adwuma mu ena me ne nyina akɔ ho nti ye kɔ ye no ena o ye ne se enro no a o ye ma no enro ni nyina egu ho mfa nya adwuma ena ese so mo kɔ adwo so no na fe no ma start adwuma no nti gise emle kɔ anim kakra nti e ka ne de o de ne ka obetua na emom no gise adwuma no tumpɔn ansa na o de ne sika no ama sana tie dia ene ye obema no aye nkrata se no eduro be yama ne bia no obema na charge no ne ho no ano watua ne ka enkoye sania we no ye no ne mu sa ka ne de da ho ye ode be ma no nti no obe nkrata bi atoso na me masan na me bra pani bi so ye ne koye no so asan nti na me hwe ani mu se me bra de krata ne beba ami asan nti ache no ne me bra pani no so ko ho to koye na se ne o ka ne se nuru na wa ye no eguo nti sa na wo ha na adwen dia o me fa nuru nko ene che se wo de bebo mama ne ye se ene wo de ba be dan mo na ne wo mu bia no mo so mo aka bia ma no nti nuru no de 5 ne de me wo ho ene ye nhye no ne mo ne o ye ma no wa chire ne de ene de me nim asmo ne ka fa mo be nuru 5 ne de me wo mu bi ene ye nhye no se 250 million ne de e sika se o ye nuru no ma no otua ma no nti ne me nim fa ho no yo enti ajapa 100 million ena mudi ka bobo no sanity ena o strength so se obema ba ku bia 50 million 5000 ena mu nyina mu ko bankrom nipa num no ko bankrom se san mo agye atum na che se obetua entimu mu ansa na mo sore de na wagye atum se ba ku bi obetua 50 million Kwame Abraham gina yie set sa dia
kwa me gina yie pa I care clinic ejuso o ka kire nse sen me ka kire nse woni obi ya ade a me to me mpe asisie tambia me ni di nkomo me nua ko ka me tambia me ta ka sa asem na kire no se nipa de woni ya adwuma ni di o na de man me mpe asisie pani ne free wo kɔ no wa hyɛda akɔ ne clinic wo mfa se be 1 year de na because I say me nua no ɔno na adwuma wo ye no no na me yɛ madwuma nti yɛ kan sa asem no wie no na kyese magyae ama ɔne Abraham no kopim mre bia me na madwue me se bia sa sika no man part payment na ɔse o man bi nti Bible sumi mi ensantam ne de Bible sumi mi ensantam ne de me na kɔ hɔ bidi kan ne kɔ hɔ first time bia yɛ ne kɔ kan ho ase na ɔno kyɛ na adwun bi se ɔde na to payroll so na nka bosumi bia o man 4 million kopim se time adwuma no ebetu mpansa na nti sa sika ne de ɛda hɔ ɔde be ma no na me nua yɛn se no onya sa adwuma na ko sa anye no bi ma no eno ne de wasa ye be 17 kra kan apart from 5 na me ne dwan akwa didie ma ya wo koka bia gum na num na wo ye no o ma hu sika bia na de na wo san de foforo peka no ho pani watu anamo akɔ ne clinic ko nansen metu akɔ aho nansen ya me kɔ no na me yensa sanity de me hia sa sika no asoma o ka kire me sense me masi sami nuru na tie ya hasem kana eda meto me kan wa yi ano me ne se wo kɔ hɔ no uno no bi da so hɔ a wodi di dwuma I mean no na wale no na wodi dwuma say no ya ye ya no powder ani gu hɔ edi ha say powder no ye no biko wie na bitimi no a ebi ekoko bi capsules no ma ye na me dia ma no eto no na wodi di dwuma ko clinic hɔ na ayi me first say me pressure edi na hɔ no on ko sad me ka 100 million because pressure edi na me di ma no na ye 150 million and we try 50 it aka 100 it ko ka size ka we no a wodi me ka kese ba a wodi di segment pani pay wani kotu awisi ya wo hwene santamu wakɔ hɔ akɔ hu se unro no an wodi di dwuma eye mi no an wona frame e me no kwa aduro bia mfrem wo hɔ bi aduro bia mfrem mi ami no efa booster ene garlic mister o ma koko mi na me koye eno nam sa de ma no e wo hɔ eno an wodi ye na yi afa se stroke for eno ami no mi na me no na me de ma no na wo ka asem bi se eduru ba bia otimi ma 200 300 bi sa sika na no de be ma supe no keka bom sa sika na kodu sai oni de mi ntimi en cheke funu cheke on de mi ntimi cheke ani bra ya bam panie utie mi ye ba bia keka ko no se duru manson de a na che se obi a so cheke ne points enti se wode bibi ma supe no ka hunu se won fa nchawo temi ye pa enti keka bom na yantim firim na yenhunu se e kasei eno de wo what dey me kire no won fa nchew on said ye ka Oforisuo ma ba ya adwuma ma ye wo ka me ne wo ya adwen wo kwan bi so but the mpanifo transe a omo kae no ho asem ti asem no de wo ka me ne wo ya adwen eduru me bi a nipa wo tesa no obeye na adwen se ono so obeka se wo ba twe ne tan na mmom ye nhwe ye mpanifo kae na ye si so a anase de stamp si so no e de be dwumadie ben ana ho popo ben na ho keka ben ene wa ya de abo papa yi yanka no asem ansa na papa yetima beka sa asem yi me ma nya te se papa no peso he ye ni ye nya omra obeba kire omra odifo Oforisuo nam dua so ana ahoma ehunu soro krom ye tie no obi nti ne wa ha obi nti ne wa ha obi ne bi adwuma na wonye bi aye bebre nye doctor obi hye kwayem brentuom no wa abra no wasi no de abra obi wo krom no akasa wo doctor charity said ye ma me ne ti kokko ase a o ma do kokko atwa krampan sa na kwabrane ede ne pe ahye na no se ya na o de cheke wakali edru 5 kilo edru 6 kilo obi na o de pe na trek keke no ai wagine ska bum na do ti akurai no kwayi mo no na obre na nka papa yi uhunu ne nyanya anka benya na so mfa so bebre papa dadi no de mam na me doctor force me dia me boa pa me mpe office wa se ya 21st clinic ayiwa
no there be o de sofo ne bet tachi anointing anansi obi ye de stroke ya obeton bompe maka honamani obeton wo ye ma me abe he bakene na bo de dwuma na me chese obeton wo ye aka ho oil ne ye honhom de in the name of Jesus obekasa that capacity antayo okay aha enti obi ne ma obi ye doctor papa yi waboa ye papa ye nua be ma Abraham enti obo modin na omanani na ho meme de da bia me kase de ofru duapa na ye piano we kura na wa me da betra kwa no clinic no wase na wi on respect ho we obi obu ho pa ka papa ka samre me kase o pe how pro to be na ko sia ma adwuma ne sanity o wo to office o de don na ka de don no oh na ko tim na ko no so namuram ba no o cheba na abowo onim nyansa pa o wo bana no ta wono mo hwe Osei Yaw Osei akwa se me kana na ntu a onyame obekumi ma me mo ne poso ne nkonimu on emeje no eti we ka papa ka bo ne poso ne ka wura no e wura pe how pro to be na me ntua kama o na ko si apacha bi di ama na ko ayeti ayi we ni bi friends ayi pop no na bri ne ni so owura mo na ka oda de to akwa ni sikwa bon dem na ka enframa ne wura no be se ka nduro enura oda no o ka nyam se memeduro na kwa wa bed no number 1 kwa tim so wonuro bebre wonuro yeah wonuro bebre wonuro enti da wo moa no ono na ema wonuro ba sesie na duru ba bia ese o ma na ono se na nije wo moa no wo bo ne yemu a mena niase na sum nyina firi moja ba stay wo sie nsem pumfiri nanum adai media mi wogidie se makasa nyame yadomo a ochina chief producer amya nyante so afre echine wo mra yen kan kase se wa ma ye di ni picture ne eye clinic no ni bibia fo ma bia e dana se blogo se wo nyina e betwa e de ba to TV ni so ni ye wia ye ne be fati boot for boot eti ye sere ni papa ye de ni die kase ma no because obi na yo mo obi o ena me ka so obi hye no ma wan sini kwa se fato nso no mu a ofo so be ma ne kuru nyame anim ne wa dom emfa boni ntwa boni ka na nye papa ya ka bia wadawro maka bia oni ka tokraka ate akaka wo da ka wo bim aka wo ni din papa pe na mo nyi din eti wo si frika mo ya se doctor na ba no ne wa kunko se konkrofi enye ho sa adidija eni mura ne nam eti me mane nye ne ho fi mane ngu ne ho ni mo ase mi gina Yesu de mu sere ne se wonye papa asede ne nyina ye mpa papa ya cho se me mane insan ne ho ne won koso amani no na so koso ahwe no don no ne ma unuro ne ye Ghana ye nwane no ese ye ni ne ma papa mfra duro enka ko kyere mo bedrum lebi no ne Yakobon se ne ye me ma eto me safo na onfa ndo no mehwe abofo ye hia ne sa ye hia na haya ti me sere no omra chena ye ne ntasi nkasa me dasi abrotia also area ade ya pa ne boni aye so bi ade ma o ne se wa nyi na ya sabi ye nse ni din ye se wa nya bibie amfa ma wa ase ye nya amo ne kro no adana chief producer uso ne doctor yi kasai na emse ne nyina ye ti wo bi o se papa yi kura wote he wa bodam ye mpam ne free office. I was very sad. Sabi da bi ha na me kasa se ohini bi baba betna adwa so a na dehia na se nipa ensa so na wonam baba besi adwa so saa so na krama be fro pata ye ka ma na kosi se nipa na de ni besi ona ebe ya se krama ya nipa afọ akosi apata so na office bi a wakosi baby a nipa ne ntimi menti no wase wodwo nso gu saa nipa kro ne so boni aye ya tina ya nananom kaka se bi se boni aye ya akai obi ya bibi ma wa mo wani nso ne dana se na ketua na wo ba wani aso no wo de saa yo no so ebenya wade kese ena saa so na mpanyi se wa ma wani anso kakra wo wa wo hwere wade kese papa enko wo mo bebre de beboa ye Ibrahim ya woda clinic a watu ne din se I care clinic e wo ejosu zongo ho no na so no esanse wayi ni boni aye ewo animu ya ekwan ya wonom ka se wonom kɔ no mo anu ba bia na wayi nasi
omo ka say bi omo kwa nkran wadru jo so office bia wadru ne eye care clinic nti no e wase wo drop papa yi e ma ne si ejo so ho a e na wode na si ho eni kwan say ba ne sa me yenyantie na no mu asem ne but me be si ada na ye ne kasa ye wo office wo no chief producer ne kasa ye nsem o kan ne nyina na ye tie bi eno so na me gina me de e kasa se obi kope eduro e wo nwura mu ba yenka ne se ma me chia doctor abe abe heba clinic apatrapa new site ye chia papa one dane okurupa dane ni mata ne wo mom wo ho nyina no yenka ne se ne heba doctor sa wono mu wo wiase nyina kanka ne Ghana ha se no mu no enye nuo ni nyina na sebia so sebia kronto wo manka senyansa ne wo mu nimdie mu wo makosua hunu obi wo ho a omu nante nkuro nketoa mu ablewati am wo ase no makoma ya de me wo ho aduru me papa na kire me obi na me nana na kire papa na papa nso a kire ne ma enti saa no se obi wo ho konkuro nkuma mu okobisa hwan na ayi ha se dom me nana bi wo bi a kire me nana bi wa akoma ya de me nana bi wo senso bia na ne hu nipa bi anyare o wo ye doctor wa bi clinic o pedro enti me pe wo bi a wo ya de we do wo se o eja asemesi papa kwa mbie wa na sa papa akwasi wo eduro bi senti no ko ho no akohu no okọ no de be ye adwuma nso ye ma no no wa ma papa na de kese papa ahia na nka wo de ye ene ye hu se wo be ko heba clinic anasa heba hospital bi no ofoso be ma me ni nyina di adanse enye maami abe ne semence mo na akwa ye bete so a okwa ne ebinu mo bobo bum wo mu ye adro no so adro ne bika obeye ama na ebi okra mpon so a enhye da nya ebia de eye adwuma nkasa no obo obubum kura ne se wutua wonim se esa wo yade wono no akwa kwaji adro no wantua hi bia enso wo de esa yade age hu sika kese na de oye hwehwan de no wo chi se wodi bom ofoso be ma ofi wunso no abi ne yede no ane na mo se wo se wodi adro ne ba de wo se no nso no otimi nya mfaso ewo mu na wodi adro na blow essence bia wo manfa ehyehyeye enhu krata so enti no office bia ano kasa de enhyeda nya yi bia sent na bia ofa ne tra no wodi akọ eye hwan pa na wone wo ye hyehyeye se me kofa adro ewo nwura mu de blow ese se de na menua no mo ken adro ne bi okura mpo na ye wo sika kwan ebi okura kaple tete sika ne bi kwan ena wo se wunya na de to ase ansa na wotimi ate adro no ebi wo se wutimi bo ho adagya ebi wo ye woni ma bebre wo mo titi nduro no wonom nim sa ne ma ne nyina na wo kọ nwura ma na dwusuo mu obi wo agye se ye wo ahoma bi wo mi modin ebi wo agye se anadwo 12 o'clock ansa na watimi akwa ahoma no esa yade api na nipa na kofa sa wo ha wo nyina mu so okohia wo bone bi ena nka obo no sa wo kohia wo eyi onyini bi anase bibi atesa ena bi apai kohia ne nkwanhye wo sabi ko wo nkwase awuo wanya faso bi amfiri so minjini sanka sa doctor ya yeka no wasem yi obekwa kwahwe papa ekran pa busuani bi akasa na mode hye bi odeme kase anasa me de ne kase nte bi a de wa ya ma me no ma menye bibi se ye mfa nhye na nimunyam enkensi ote ase mponi na ye hu de ye hu eti me ka kire no eye care clinic ye Ra Ibrahim yesra no so wote ye ka wo kire nyame ya adomo a me dem say the American me gina samu ada o ka kire chief producer ye nyina ye TV so na me de kasa no because enche ye onhwe no womla hase num ye ne nyina ntena se bibia ebesi bia na no ne anu ya ne ye de beka ye hwa asomdwe ye mpe obi anim guase ye mpe obi adwuma se ye namom ye pepepepe ye ne atentene ne se be ya asomdwe bo ye nyina ebe no ma no enti ye se ne ye twa ne nyame ya domo a ye hwa ne mu kwan se obeba hase num owo bibi papa bi ka o meka ntre ye ne papa wa hase num empo no ebia na sika na anasa agreement o mko ye no se de ne masi konna bia se de no osi hwa no nya sa na wonya ne nte bia onya sika ne nyina e ma papa ya won hwa no wonka bibi papa bi nto papa ya so ne abedwafo nyina na ye nso ebi nto ye tiefo na obia ne ho ase me na oye nhye gieduro no fakọ di dwuma fakọ FDA for wonum gitum wie na me di dwuma enye sika ansa na mabetua wo ka obeti ase so obekwa akọ na nwura mu de ne life a to risk mu sent no yesra no ye twa nyame ya adoma wo kyena wo se obibisi na ye wo atwe ne yemu nti mame fancy ase no okay anuti sabre Kwame Abraham masemu ameka kiro nyina nse abadwafo nyina akasa Kwame ahobrasiem akyena bra
na yɛhwɛ ne yɛfa yie ntu yie ɛsan sɛ yɛka yiribiri asɛm kyerɛ wo na sɛ wante a ɛduru baabi a bɛka yiraba asɛm ɛde akyerɛ wo bra ɛfiri sɛ ewiase asisi sɛm ɛnyɛ sɛ wankasa woda sumnya so a wotumi sɛ asɛm a wodi di papa yi ɛnyɛ ɛntwa yie ɛnso kwaa na wokɔ so susuampa sɛ ne nnoi na ɔda so de yɛ adwuma ɛwɔ clinic hɔ a ɛnhyira bɛn na bɛnya afirim na yaresa bɛn na ade kɔkɛ wɔ bi obɛnya yaresa ɛno nti no mɛsrɛ wo sɛ wɔkyena miante wo nka na asɛm biara ɛntwa tia na papa yi ɛnya na hotɔ na papa nana meka kyerɛ wo sɛ ɛduru baabi a ɛduru manso sɛm a ɛna obi aka de asie o deɛ na meka no fa kɔ adwendwenim na ne sika bi a bɛdi hɔ biara no ɛnu kyerɛ no kekabom ne antete mfirim ɛwom sɛ sika bɔten ankasa a motena ase ɛka ho asɛm deɛ da hɔ na mmom ka hunu sɛ deɛ bɛdi hɔ no wɔmfa nkyɛw because wani abre sɛ wɔgye deɛ a wɔno so ɛbɛgyene deɛ Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko Dr. Abe saa maami wei wonim haban na haban so nim no Abe ene timi kwakwa ye brantuom na wono ankasa kwete na haban na wode beye na dwuma wode beka wo bibia da wo yare bia na ayaresa eye adwuma saa maami wei na Dr. Abe no said ye would see nim haban no yade ano den pa na Dr. Professor Abe osa na yade bi ti se sickle cells no eno na ehu Dr. Abe no kɔ na so ya enwuba wodi ni ho nyina da wotena ase ano anasefo ya nimu te wo mom ya adwuma ho nyina nimu te yade wo fa mfidiem ya twumogya ya twodwonso na yade wo fa mfidiem nyina awia ansa na yade bibre na nkasa na yakohu na yade ano odura kan eno ena ma yaresa eye adwuma say hepatitis ana fibroid stomach ulcer yamkro ene Abe etenete kura diabetes ene how ye inti di madedi antotumu kekaw eno kura de ye bonus kura oba untumi enwo ye yanko ye maami Abe ho ne konya baby ne to badin ema nkumafo empe wasem anyesa nkumafo no nkyere ka so kura esan so wadwo nwa be ma aboso ebi so nkumafo mo nto mo bo ase na bia na mo nwa be ma ne kwamona no wofom enkwamona no wofom no eye Dr. Professor Abe nkoa ene betumi apagya enkwamwonim amana basoro wo bana pagya ama se kokan ekosua no na kodai edem kukro eno bosome no apa ho ena obete sa akasa no Dr. Professor Abe say ya de bibre bia dabra na wonfa ensedron kan na ayaresa enya kropotwedi ampodia efrise wosi ye ni aduaba no na yemfa haban no ensa yade yekọ Dr. Abe wota no so apatrapa new site eho ena Dr. Professor Abe wobutuo na ayaresa ekoso no enipa abodompem ewo ho no kone koka ho wate na sabredie sanya Dr. Abe Herbal Clinic wan hwe a wo yade beka so bronya didi na ho ntow na udidi be ma ho atonko ade a yekọ Dr. Professor Abe ho ne yekọ hwehwe ye mojam ne yekọ hwehwe ye BBM sade be ya se yade bi kura ye yiniti a ye betumi asi ano kwan Dr. Abe nkoa ena de habai kanipa ayaresa eye adwuma tano so apatrapa enwo yemfra Dr. Professor Abe ewa homatufo so echena wo be ye adwuma enti yenkọ ho 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 yakọ ne kwaja yaresa emu ehwam ye papa na ahoto emra na nyoma enkonkai ye papa eye 5G drink Yee 5G omno 5G drink 5G drink in my catch was a so called man baby abedu bia ne yemfa ya no nkam o de oba had mkra na se oba betwa ana oba betua o de oduru ho a hu wakasi bia no apagya nsase no bia be say 5G na no ma we akoso ma Oforisuo me ya se na program bi nkam ade bi ha me sesey am se say advert bi akoso Oforisuo na mesem panifo
yɛmfa mprompron wansa yɛmfa mprompron hɔ a wɔkyena yɛbɛkɔ so advert bi akɔ saa ayi so na 5G no deɛ sɛ asɔfoɔ nom bi asɔfoɔ nom bi Musliminfoɔ nom bi obiara nom bi na advert bi akɔ so ma nipa bi ama sɛbea ne yɛto yi yɛyi yɛto twene sɛsɛn ɛwɔ kwan bi so sɛ nipa da sɛ ne timi yɛ nsa wɔ drink wɔ advert ka kyerɛ sɛ meme yɛ odiifoɔ mema ka ne deɛ meyɛ nyame nipa ɛne sɛn yɛde sɛ bebrɛ aduasa yɛyɛdeɛ nipa 5G. Yo guys, Dr. Silas here. Means of food drink, no added preservative. 5G. Drink. Odifo poko brani maya nyame ni pay ensade pa de empale me enu nti na megye me 5G eni me mizo drink na me de aye me niema PK bo odifo de ne ba akoka ho Odifo poko brani maya nyame ni pay ensade pa de empale me enu nti na megye me 5G eni me mizo drink na me de aye me niema omono dia na ha wo ho ale na besomu adeti na osomu hwa manfo wa bomi o omono jingi we o how ne say me how ne say adeti na so ka say me ma nyame ni pay aso de akọ advert awo ye so nso de nyame ni pass makọ eti ye de nyame de chiasem bi okan ye chiase wo mo no msa de so ade we drink o hwedu me bi nipa utwa bi kwa na so pa bi pa wonu na wo beja aka say wo ye advert a mo ye nyina na me no mo ye adwe ba no na sem wo kan say ma ye nyame nipa yi de tususu say tususu say jingi we nyim firim wo mo twa bi kwa sisa no adenti na me kwa mo ba fa no kwa na advert mo bo mama ne pani a me tia kwanwe mo bo mama ne o hyewase o twini mo hyamase aha woni me ba yeye wo afidie so po difo po kwa bia won hyamase empanifo na di tumi ama me won hyamase me difo we difo ma di watam me ni watam asema me katie me chese won hyamase fa to aso sanko ko so o difo so opani fa me see won hyamase ko sanko ko be ko fie advert empane to empane no omuntwam ene o ya ho ya aha wo be ifo What's it? You tried for 2 years. Mobile for. I didn't me and John Martin. Why? What's what you did? Yeah, me catch no play. Yeah, what's what you did? The other banner, and Bessie. And the version a year from me. Na mimi adu yi. Minu nya nanam. Mimi je pop so. Minu nya nanam. Me kasa. I drink asam na yaka. Enya me ma. Wo kasa chenyama. Tie. Wo kasa chenyama. Na. Edru ko seda. Nya me ma ba na. Wo tie kire wo na wudi asa. Mi kuta babu kuta mic. Ana me kasa chenyama ma. Eti me. Eti na me ka asem bi so wo se de am so ogina wo no. Wo hwe ni wa hwe. Minu ne ko base. Mate. Wo tie ase. Sem nu ne ko base. Eso me nyame nipa. Sem nu ne ko Yesu Kristo no ne Satan na ko di for kobre. Eso no Yesu. Nu ne ko base. Exactly the nyam no na fe. Ye de na nyam nipa. Ye me Yo baby. Panashe nyam. Akọ woni. Odifo abatase nu bi me wa. So otwemprom so otwemprom. Ayeko base. Afeni waja tu. Amaja tu. Okay. Hold your fire. Ani ababu so waja tu. Hold your fire. Ofo mame mo. Ye tell say. Ye tell say. Mr. Advert mo ntwa. Odifo advert no ye say. Na me shira. Wo ye ne say. Me nyame ni pedi. Odifo po kobrani. Me nyame ni pei. Ensade pa de empale me. Kobra mo G. Eni mi ensade kwa ya ba pon no. Ya ba pon no nsi fam o. Bo amafo to ba. Ensade pa de empale me. Me si empale me. Enso me nu me no na ya nom. Raja mia masa me. Woni ya no panache. Wa kasa sa. Ni ma te waja to me. Bra. De wo ye no. Na odifo nyo nwiano no. Nenya me nwiano. Hwe. Wo de tie. Odifo nyo nwiano. Odifo hu se. Bonsam no hote papa. Ante me abonsam. Bonsam. Me abonsam. Okasa. Okay. Me na me de twa na no. Na obesi. Ya pon ye nyanko fie. Wo de mako besi da. Me si ya pon ye be ko fie. Ibra. Ya pon ko fie. Na da bia na. Ya na otwen wo no. Otwen me no. Ya mienu no ya to amango chai. Amango baba wo.
Oh, no kwase me no twem. Se me mu se tofia kwa. Ye wura tofia kwa tawochi. Wo tama me and what the flow. Oh, e ka che me se o ma 5G. Na dia ba be mu radio. 5G wa. Ah, 5G bi wa. Wo da ko shock. Me de me say. Na min kasa. Omona sam say no. E dia be pa ne hawo. Wonye yin film. Nyame nipa. Adentia. Onye nyame nipa. Nyane tie nyina nyame nipa. Ko ka odi. Na ko ka odi. Ensade ko yin na. We na kwa. Oyo D4 ensade de wompe. Ensade wompe. Wo. Ensade wompe. And no mizo. Mizo. No one mizo drink. Mizo no ne no 5G ni nyina no obia. Na ne che fidie so na so ya malamu. Wo ye den yo. Abi ko ku fridge. 5G. Na ka so nyame nipa. Nyame nipa ye de. Pacho. Wataka. Pacho. Uko to so bi no bi. Me be konfo. Se na no ye de. Me be konfo. Uko to so bi ku me konfo. Enka bibiam. Se nyame nipa no. Ene the word ka me ko mi sani. No, Odifo. Me no na me no. Odifo. Echna yinyame nipa ni firim. Ekasasa. Advert we so bu yifi skin. Me me resign. Me so mu advert we fit. Anybody me resign. Na obi go find inside. Me so for una be kasa dai. We dey be so for. We are so for. Who do afraid me? Adai. Who do afraid me? One afraid me. If you come tell you. One afraid me. 5G. Me na me frɛ wo. Me control him ayi o ba man. Onyo. Aha ya ma. Aha ya. O me ba. Ah, wo bia ko fa ne samba. Ne drink aba. No me yesi wo ho. Ade no wutie wo mo ya ya. Ah. Wasi dabi. Aha mo. Na utu ba se o ba be ko nyam yanim ni. Saka me tia bro wati aka mabra bo akomanim. Dabi se una na etufo a o se ko busa maame. Untimi ma ha. Wodi bim. Enti na da bia me ka se. Me de multiple be paka. Ah. Oso ko nyina pomu eko gyina so. Yentia yi dia no wati ameti akonya tie so a. Message aba ne se Odifo Pokwabna nyame ya adoma ochina yinyame ni pani firi me. Ah hona dis aba se din bai. Muzrami fo nyina so. Kasa sa muzrami kasa. De tosu mienu so. Me papa limam wa kasa. O se Odifo Pokwabna. Odifo Pokwabna. Enya de message bi ni so pa fa. Ewom se jenge no edede nanso so no enya nwie peye sesanyoma bi firim. Sesano. Odifo amafo ya ko. Enya mi ni pay. Esaden. Amafo ya. Parliament. Oh, ade. Parliament. Pana se woni me no kobrani. Mu to office. Ensade pa. Ade mo ade adwuma wura. Amre your office o me. Tie to para se go ma. Wo ya pay ni to na to para se go. Katacha wu ye no. Ana me ame bra pani. Mr. Saka me chapa. Odifo yan fancy ya. Ya fancy ya. Ya papa ne ma. E tira me de omu ko dis break committee anim. Ana ma yensa. E ba ye no, me ne wo chede pepe, wo de fa. E kasa sabra. Aha, ye che ya. Me abudia bi. Hey, abudia be nwa ba. Me abudia bi. Abudia be. Me abudia bi. Me abudia bi. Odifo bi edi wate. 5G. Na try de be adwuma. Na ade enye. So far na ade komo obi. Masa. Ah. Okay. 5G drink abadwaso. 5G drink abadwaso. Na 5G drink no said the eje ne ho sachire me na wo krom ha no 5G eje ne ho sachire me na wo krom ha papa na atiefo ntie me ye 5G no asofo nom mozrami fo nom enipa bia waye adwuma na wafu so opa bibidia pa na num ana se wakọ aponto biase eyi ase na 5G wo ho no wo bia tumi num bi enya adwumakuo bi ene ayi o masi wo se omo ena enum 5G na 5G no green tea no yetumi ade gu 5G ni mu a amanfo papa grapes na so ewo 5G ni mu a oti ne pampan na se oti ne taste no ewo mu a otimi se nyoma konkai pa grapefruit no ebi ewom sa na jensen enso oti no emu ewo 5G drink nim na 5G no alcohol nim enyamrosa 5G no enyamrosa kra aponto asi dwumadi ahodo bia enkoda kra tumi enum bia wo mo hoden ebegyagya so yie papa na wo pani duduom ato ayesompa ni duduom ayesompa busu secha na sabre no mame bi ni kumo be lodu bi koi zo omo so mo bia yi na the way
nipa ba ko na be no ye e no ti da wuro no wa na maame no de ne ka na be si ya no se sa de ko ye wa mantama ebesa jaw enu ti sabre ba bia yetonsa ebia ewo kumasi kropom ha bia da wo ko na pagya wonsa high 5G no a ubenya bi ato na ne dodom de eye sompa adwuma ha ya yefre wa homatofo iso na yempa na emenya 5G ni bi na nika sem abom kura ne se ubeto bi ekogu so to a epanifo no ba yen hye ya abo mrem na so ate so emfa so 0246 270 221 0246 270 221 na nyoma enko nkai ye papa na nyoma enko nkai ye na ye ko Seba clinic Seba clinic se na men kan kire se ya de bibre bia de wo ni paduamu ya de bibre bia wo ni paduamu bra na won saw ya de bibre bia de wo ni paduamu brai na Seba clinic konsa yade na enam sa yade bia STI ena Seba clinic eno de mfamfani future kra gonorrhea syphilis no ene enwoma bia yensam enam sa yade no oba omo akache omo so ya wo betu ase no de ama deku na Ghana Health Service ekọ honsra hwe ya na ehono mekai na meka nwasem a na eye me fa yie papa omo koduru Seba clinic no emfidie wa ha papa mode edi dwuma emfidie wa ha na samfidie no kra no eduru ba bia akọ aban ya sabia no samfidie no hu bi wo enwoma ekọ nanim ewo Seba clinic ya de bibire bia da abuso no ya fo ya ni enchire mo ho hypertension na prostate no sabre no typhoid no na hawa adwene yamkro osana arthritis na ya fo ya ni enchire ewo Seba clinic na yakọ ya yaresa laboratory scan no ene mfidi ahodo no said medika kan ya no do befam ama nyoma akonanim na Seba clinic no a ene de Smells Vital Herbal Mixture badwa so na Smells Vital Herbal Mixture no na hotedi ni agan ene gangan edi mema kagiramu ewo mpazu yie papa asokoma mporura bange no ene edi ehwani mu Seba clinic no ene edi ehwani mu tech akwantepo no so eho ena be Seba clinic enyoma be konkai amaw no wapom den atumi agina so 0279 356 570 0279 356 570 ana 0240 61 6061 0240 61 6061 Seba clinic ane agan yankopabi na nyoma enkonkonanim emfamayen ewo ya pomden ho yanko computer so adwadie emra okay yemfidie no eduru ba bia ya na obonani prepre entino mrepam no ya de enwoma no adwatonde na aka ni nyina ebebro na enwoma akonkai de amount Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie ewo Sompa 93.1 ena wani egusu awohwe ewo Sompa TV no eso no baba mema wakwa aba mepacho yeja empom te say mepacho nyame adon udin mepacho efra me mahabna ba medin no adodo na de from ye gifty ababa wa gifty na ufre mepacho mefri wanchi krum hwa subriso jo na wakosem ne sen a wode abedan Asem Mpe Nipa enanwumre se yemwa mepacho makosem am de bae ne se be ma menenete agoise ntokwasem be ma nenete ne din de say ye frane Bismarck ya champo ntokwasem ewo yentem na ekoba ekopie yawofu anim ema yetonkra ma ne frɛ me ma ne baaye ebaaye no ye kan ya ma me de okasenka wonde ompa walijaye baaye kan ya nse ekowie nse ne papa se wonde tse ne nse ni awale enum etise ne ba no wale me biom a ne ba no ware me biom na sa asem bia ba one de wonfa ho
eti wakasa no na maame se yo iti na maame de okosoa senka yebekosua tena so still no a de oye no na o ya fe so abrante na ya ho ade me ba cho de bi ba okohunu abusia odensa bi ko hu wo mo anana no fafa odensa ekohunu abusia iti maame eka ya se me de mentwa ekire di na be ma no obeden obeba still no a kaye no a de oya na wo ya face akran so a wo hwe no me friend say bia ye niska wo ho no ma onse ne yeska na odidi atem na oneme afesu me dan ya metim edan tamaso na me so ma miska na me fa nko han bia won so si woni bi wo ho one me ntokwasem saa efa skasem ho eti ne tenteni ne tieti ase me ma hwe no a se awale no na onwale mbiem to onsu me onfa me nkoma mabusua na mabusua hu sesese de me ne nsem bi enne ma sema metebai woni na wo sei me pa cho ba ku we ya ba ko me pa cho eti se wo se wonya akwan na ka pam no twa no ne ko ba bi me pa cho ma sema metebai ya semo sisi ame no kasa abrante no fa hen me pa cho wo kuma se ya o wampa me me pa cho eti ho na ne ti ana me pa cho ana na ne ti da ba kum me pa cho ana ho na mawofo no so wo me pa cho ono na wofo wo ho no mu bi kuro na yeti so ne bi ba me maame de woni ha bi ekoba sa ne be ma ne maame no di asem no ka kire wo be ma ne maame ne de ono ekoba ne sa do ka ya ne se me de menya abotere nti ono na asem a wo ka no ba papa na asem a wo ka se on de ne se ne ba na wale na se asem bia ba on fa hu bi nti o ka sa no na be ma no so akran so a wo hwe no akwara ne hwem te sei ni hwe munye kula because me friend no a me kan no ne me bre medjuma meye gise boso me so ansa na me nsa akaska iti sa no me he na menye ska boso ano ana mebubu nti edjuma no boso me ne so no na me misika na yeden na asa epokura so yare a se bia meka chen se bia bra akura ne yale nti se me kan wo mfi me ana me hozra sa de hwa akula no eti se ye hwa wo hwa akula no dudum eche ukunu na na me pacho ana na che se wo mfi mu kura ukunu ne ye di adwuma me pacho tonton battery ne charges ene phone su kurum fa he me pacho Zongo police station ehono Zongo police station me pacho ana Zongo police station me pacho ana ni dinu biemsi so Bismarck ya champon obese ena omode frɛ no ho obese me pacho e wo Zongo police station me pacho ana na sene ne agwakwai watwa fufu amana tonkwam e Zongo police station me pacho ana ena so ye di adwuma me ye clean our hospital Asem chief executive producer wa one be ma no aye bibia na de abaya we kokobo am se maami wo baaye no akola wo di na chine kura no ho kire ne ahopeprinti akora no kura no sebe nsuohia hwe agu no kakra obai wodi nsenseme na de bia de meka se nka mesre busa pacho maami wo mfie sen pacho me wo 30 years se wanyini fufu mu adoa na ka so so wanyini fufu mu adoa kakra metima kan Zongo police station de commander ho Zongo ye chia no minim se ho se dobs ho meboa Zongo se bi ho dobs me ma mi fini di kakra ten kese pa tabu fie no ho ano minim se o mo so sa na o ma wo so
Oforisuo esi ekọ na yene abrante no Obidiaba ye fe no Obidiaba eno Obidiaba Zongo police station Obidiaba na yekọ because se enhweye papa bi wo man ka akwara no enkasa bi wandi wampra de entia ye pese ye bɔ ne jaso ne yehwe no ma bin akwara no de ne baaye no esu a wo su akire wona no woden ta brotia mo na sorry a omo we akwara no me akwara su sa na me ho kire me enti we no mese se asam ye de to pron so first one yen koso na we ne ye be sese kai we ne yen fa je fridge m o kira no Bismarck me bo obi se no se wo tie na na se Zongo ye nimsa police for mo ye discipline yen krofo no wo mo omo nka ne ma ne mra ne yentena se enti sai ne betu na mo aba enti masre wo yen fa je fridge m na asam ye di kankan no yen koso na sabe aboa ne de twetwetwe ono aba ba shafidie nim se koba ne sa obese no onyina yie efiri se yeni agro jata anu David Tia yeni agro jata anu mi wo gidie e wo me maame Obidiaba m Zongo police station Dobsu odidwuma papa enya asem ketwa enti obese na akra na nkasa no gise bia echena mo nkwa adwuma de no amfa ne ho nkɔ ansa echena no yenuru na kɔ ne hokɔ eche yenu ho no de ne hokura akɔma wo mo na Obidiaba wo mpene masa a obese no wo mpene kra na omna samwe ade ba ko ha me kire se eduru baabia obese no kra so ayemfom so a ababa wei akoda no onhwe ne yie ekwa bi so wo hu so hyegu akoda no so one thing say pressure na ma adu iko we kusi bom Oforisuo yete yeduru me bia utimi ye no ma bia ana utimi nya ko bi na wankasa no ukotre ni wabatire mi busan say de na akora no hyehye wo se ne wo si akora no mo nipa ba ko fa ena nipa one ne hye me fan say wo anase one ne hye we dan say wo no nso de kettle etebra wabai eye na dwuma no na ne wura fi sa akora no ne wada kora na so sorry eti nipa na wade kettle dey o hiti nsuo no do mu yan sa akora na ekam akora ne kosom na edan gu ne srem look at this na when ye musa se akora ne kura pia na obese no e de ne waye ahokora na naka maduri eti sa pressure ba so sa ana wu ne oba wo na gya ne pressure sa Oforisuo nyame ampata ekura ne kura ebitimi wu ekom bitimi kunkura no eti sa no ma we ekoso a nipa bia fam hu nyansa kwan eko hu nyansa so tia se ka che oba se ma me mawalo menye so se obise no o ka che oba yi se be me no kwatra na 2 months time apako bi afa so no wajai o ka bi kira no ena wakọ na akora no fe TV so na ma kwan me yemfa akora ma so ye yi akora na ba akora no fe no enyo akora no fe nye bi ni maame no a wotia to ba mbusan se maame ba ma no ekokwa na no se da bi nam sa na akora no we nice ba na mo hwe ni ye me kwa na nim si wapira ansa na obeka sa akora no ko wa hihye o ne se nya hihye adeti de se ko ba ni sa na sa no ma wei ye de abrochefo nkola ba ni ye ni age wo mo ho ye se nkora de mo wo fe ye hwe ye ma yi a sa so na abrochefo nkola no ye ma no be so wo mo a e wo kwa bi so wo tia Zongo ho be bia wote no emra ya adwuma o Zongo police station te emra ya adwuma na wo ton no ma wo ye adwuma jatanum na sabe ye ne meka nche sa akora no ye ne ne wo ye obi si ye di kosua ne no ma hya wonsa sa akora wonim ne mu bibia wo betima ye ho adwuma wonya de wo ye no yenim obi si kro obi si na ye ka ne yenim obi si kro so ye tenti so ye tietia ye sre onfa bibia ma no safo nyene e wo Zongo ho na ho no mra ya adwuma ye ne first ho ne ye ne no mo ye adwuma ye ne ofikese Fox FM oho ne no mo ye adwuma ye nim situation omo ne ye wom ana ye nim adwuma omo di ho eti sa no ma na obese no wo ye nem so de ne want to bibi so a onye very careful eti Oforisuo ye fa she fridge na oba no so nkura na aba so no Oforisuo ye ta fidie so a ye no mo pe wonu kumasi ni be ma sabi wote a wote Zongo ye na wo edu me bia nkura yi wo kan asem bia cho mamai okay odifo me kra de se de omuna samosi kan ye no na me fu se wo yanda age o ene say omunu wanti ni was 13 years no 13
30. What 30 years? And Fufu Mwadwa. Yeah. 30 years. Wow, for 130. Fufu Mwadwa. Odi for ba. Now, why we 30 years? I make Krasana Masote no. And Tiachin, I'm saying, Masote 13. Nam say, hey. And Oye was a 30 number Masosako. Fufu Mwadwa. Kolafo. When the toss swims away in a bad the last morning. Uncle Afo. But I know a bit and the whole for. Nothing no one could have walk. On chair. But the end of the Abaneka was so busy. And now, for not trained there on form or be up a man. The son I told you will become a band. Oh, D4. As though Jacqueline Quinano was sort of quite in the bay. Now, all Senator. 7 million in after. Oh, that's where we are so. So for about 30 and yet, I didn't know. He would D4. For about 30 and the program to damage or did your best I know or best no won't see until the Numa Sam dear or best so far. Your best Yamlantiano. So Jacopo Yard and Alco say or bar epe na person and benin a war and now own so a war catchere or barno. Boko say, Mammy, a breeding yendru say, me war. Chief Macho wanted the mechanism. Say, we are Blanty, Oko Shababawa. Now, send a promoter. Now, no called the Nawo. Person obewa, catchereno. Say, Mammy Pacho. Maybe Medum yes, me. Me no neighbor shim cacra. Who somebody a minty me shakran to him. Nebuah. Dina so ko kan sa de ne no ba no mpewu. Enu ntini watwe homboko piao. Watwe homboko. Ati anu ya wo formula. Fantastic. Ofosu ni me bi wo mu a. Enye nyame na frɛ ni ya botu. Asem na me ka cho blapin. Ni nyame na frɛ ni akade me bi wo no mabobotu yo. Enti kan ko kyerɛ no. Edu wo no me ka kyerɛ wo. Me pa kyɛ wo ya babawa. Na se be me hye no so pa bisa brantie ne say why you ready sesem wodi gum na menyemu a obehwa abofra na na so oje pene a me pa che odifo poko be mo so pa brada me mo retento so na me nsan bi as a witness ene wonyemu a obehwa wo ofo de me ka no me nya adwana se wo na wo ka ba wo de me nya adwana wo be san me say sa ababa woni hia brantie no no so se ne pa ababa woni busa ne se ma papa se wodi gum se wodi gum se wodi hunso ni gum oni me da me ba me na ne me da na de hunso ni gum na me nyemu a me wu a obehwa me ana oje penepe to america ne so ne nsa ne nyina amra sata wo onfa no ho ka o so se be ma hia oba na so se ne pa na so ne na ya onko samampo kra be ma ne ko mebwa ya na e deep odono e deep it is starting na wonya nwro ho no wonya nwro opie to me pa cho fa ne bra so pa wo ba so hwe odi for pokọ bena na wo be san no me wolete ho ne ma tap ne kama ne ma ye witness edi nkomo se uko ja oba bi kon oba ni fie wa se yachi na bo na jo be 1 o'clock tama na wo wiase no wo so wo ko na wunsuro o ba ni moment na we am there be so nya ye adwuma ne wia wa bre o oh there be so nya ye adwuma ne wia wo nya nya dia when do obetumi achim say sata na wo wia se ye wo wia se okay na say no kra no timi de ye preaching enti no ya na oh yes and no say ya to twere and say wo shut them na sabin predators afade no wo kwa wie and no wo wie na wo pega wo no o tutimi ye du wo koja wo ye be wo koja wo be oba nti get it samaponachi ba mitimi twa ko yi na me na me man get no so pam me enye me nwa no ase bo enye me nwa na ko mo wa mane eye tete no ko mo wa mane eye tete no na se du di nkomo no obeka sata amuno sata no wo wiase ene kwa se wunsuro dabi na di misuro nti wo fosio on fa brantie no sate no wo nwuro no ho de on fa brantie ne mra ne yensan because abrantie be ko obekomu no na battery ne etonton be kwa ne ne dwotre kwa se bi o on emechen omo woska o me nka so mu niska obi awuska omo wuska papa be komu no na akoye buachi bidin eno ayesa alata fo dwa no yes
omotopa eti yebesere abranti we emma ye ntwe abasa abafa no eye wodia hwa abofra no na ma abranti no wonye kama enkoko bi ekiri nkase wenya wodia na afi woni ababo ne betwe nso akwentokwa babi edu no bo modin mehwa abofra no fosi mafu news okay enu ti abranti no hwe se ma wonyi nani babi kura no amewuru aho ne babi abofra no ne sere no so ahyehye no ma wonyi nani oye na adwe se oyi nani ama baba wa no ko anu a wanhwe ye ebeje nsamu aberewatia ofo bema minu anum so mo ra ho so me ra ho chen wo mu nyina osama akwaye oba ya wo hwe akwada ne yese ne sra hyehye nyanye sra nko awo ne nan nifa ne nyina na nantu nyina abobɔ mpomponya eba ne nase ho ne nyina wɔ ne sra no ho antra nkɔhye ne so ne sra no ne to ase ho ne nyina awro na empire na mebɔ sɛ ne kola no sɛ de esitie no nyankopɔn wa anya adoma sɛ de ne sra ne nso hye ne sia awro ho no wanhwɛ ho ne bɛyɛ kɔkɔ egu ne sra no so ankɔ antretre atretra fa ne sra ne ho nyina ena eba na nantu ne nyina so abobɔ mpomponya eba ne nase ho no ne nampo so ho no akire ne nyina abobɔ mpomponya hyehye nsu a akese akora no so a waso anwumre ne kora ampo no in fact me raho na abrantie no na mebɔ me ho modern sɛ me ne bekasa na no ono so ka nsɛm foforo na sɛ de nsɛm na si akwakoye no ono na kyerɛ sɛ asa ababa we sei no onhya da mu no odi natamwa ka bi manitia ne papa owu ne nyina nti ne papa kola de onhya da ene ababa we enye fine sa na ono ana akɔhan ne dan ababa we se odi natam na wo ye ni se ayesa ama ababa wa na ama bema no se watu afiri dem ho de ama no na edan han na meka se wose ne niam gu abonten kuramponti no onpɛ dan bi hama na wose ne dan na wɔkɔhan ye no ya ababa wa we ma ne to firi mu no aka ne month be se mefa se July next year enanka edan ne time be so enso ababa wa ya akɔ baby amoma kɔ yire fiewura ne se wotunto mo onfa ayi ne balance ma no ama wagye balance na fiewura ne wonti no ɔno do onim se dan na wotim ne time nso yenti ɔno atude a oni dan bi a wo han ede ama no na ade ba ko ɔkan ya meme kana se wogye tum kakra ne se akola na pira be se yi ontimi nkɔhwɛ akwada no wo hwɛ akwada ne se de nyame anya adoma wadi menka se wadi dem ankasa nyame ne yebɔ ne mpa ye se wo sua ne nti no bia obetimi asiesie ne honam dua no ama na sa nya ne foforo wɔ abla wo so wo nyine no na ekotwa bi akese bia se de akora no ho asia ye no na ewie na mera ho akwada no so onko obi aho ogina wo su gise maame na na otaretare ne ho saa na maame na adwuma a wo ye kora nso no ya asem sebe yesre be ma no besmark awie wo ne mekasa nyam se na ababa no o kyerɛ sɛ o hye na horoba ogu n'animu ase na menene kasa kola no okaten betechire ono ankasa freye ene o so opacho ase de ababa wa ne ye no wa yama na du akire ni sika nyina wa yama na hye ne ade yesre nyame ye adomo a yen konkohwe na eniema entisi na akwan so akwada ne mom ena me de medwire ne ho sesei se de be ya akwada no na ya lehwem minim se de ababa wa no osidi akwada no ko hospital entoato aso but se wo hwe akwada se de ne niema sitie na onya treatment papa sa enese me hwe se de eyi na anwumne ya akwa na me hu empopunya no de na me ra ho pa ye nti me sra baba abrantie besmark champon se na da Roma omra na ye ne ntena se akwada ne titu na no ho hia yen ye hwe kwa pa ye befa so a obehwe akwada na sabre ya ye kasai yade na ekuro na abeto akwada no ho ne ye behwe kwa pa ye befa so ede ne be hospital ne ye treat ama akwada ne mom ne ho atɔ no na ye wi ade so no ye timi de no ata akire me da ase okay Asem Mpe Nipa dwumadie no duru ba bi ase ya na yani abre papa ehwe se amanfo ho ebeto wo no ho san wo mo na bibia akoso toten enti obese wadawroma ote yenka mienton ka chena anyesa de namachiri ba no ano odin papa yeko computer so adwede mra
yɛduru hɔ bia mu o adɔfoɔ ne adɔfoɔ gye ani na yɛbusa sɛ ɛresia no agyanka no okrani no Bible sɛ nyamesom papa ne sɛ obi ho nyanka ne ɛresia mo ɛno nti na Tara One Media Yaw Sompa yɛde Sompa akyɛdeɛ ɛbrɛ enyanka ɛkunafo ne emisia yɛse bronya yɛhwɛ kunafo enyanka ne emisia apemba ɛno nti yɛde trɔhworo ne kɔso ma me kan ho na fo ani kyerɛ mu wɔsom yɛ wɔsoa me na kɔkyerɛ anyɛ saa enipa apem no so pɛ gate ni mu ato abusuafo akofo nsan so nyame ani katanti adeɛ bi a wo sɛ yɛ mo anwa adeɛ bi a ɛnse provisions wɔn so fabra na ne titiri paa ne sika kadeɛ yɛ wo nyinaa gu sɛ ne wo nyame nkɔ apam na afefoforo no a yɛ kɔ wɔde bɛyɛ pampam Tara One Media Sompa akyɛdeɛ yɛ momo line no 0598559802 ɛdeɛ bɛba yɛ Tara One Media ana Blessed Foster ebi ana wo akyirikyiri wo ne ma bi apɛ sɛ wɔde bɛboa yɛn na wontimi mfa ma ɛno so ayɛ 0244834838 Tara One Media Sompa akyɛdeɛ afie ɛnyanka ne akurafo ɛnwisia ne nso wɔn mo bɛdidi Wow, what a quality sound. Unyumimu de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abẹ fon fide papa ba. Omo de ba adwuma. Wo de tie. Die na maja mumbo mi di mboni sada. Nyeme bia enyamo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo, any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yate omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Okay. Asem Mpe Nipa Jumati ena waso egusu awutie no ensemu a yede eto ya pronso se papa wono ekwa ebrentuom ekototo enuro ede ebeboa eye care clinic fo no na nso omontumi anyi na yesika ewo se na omo ede ma wono no ni nyina ekoye hwamodie no ano aye din ye papa efiri ho no na ababa wo ya ono so ede na kosem ebetu dwana no kra de ye de ahye fridge mu ekakra 0551931931 0551931931 0548931931 na afi ye ne yahwefo ene yahwefo so enko twetwe enkomo kakra na nyoma enkon kan hello Opose yey Ajekuwada United States of Kropo. Oh, nipa ira ye modua. Oh. Da ya baba wa akola no. Yeah, bofa mobile number bi mobile money e can say. Momo Bintu jare ya mwana na akola no ya pa no hospital en manu ya na ibi asebe ya wono. Enye nipa nyina na nipa o. Enye nipa nyina na na mo ebi pasa Bismarck no. Tu dem mo akola no wai. Yo. Bofa bi number Bintu jama. Yo. Ajekuma Adams so adwenche no se yehwe na yemu akoda no na ne sere na ahyehye no bibia enkonkai emfa ema no hello Bani pa udin baby a wo frefre Okay, good evening. Maje so pa Yes, I'm for you because let's be Ahmad Patas. Okay. What's my program media? My many ajimo pa me say him. Bibia me so bia ni nyamo and then you town mama the imagine. Let's see how mama asam pa me so papa na dia mo bua no na ble. Answer obekungu na for the two crown puno. Beka sa tra haba no abre. Sorry you. The mo pa. Okay, hello. Okay. Yey. Ofa finjapo. Afi ko matu yeyo. Afisa senaja ofa o ka no asisa we no so for so asisa ndi na. Fa na fita food. Oh, famisi hawate, krache. Oh. So food na kwa se ma ji fita food na ti na ho chemu. Na ponche no way. Oba baba nti
nkasa kura minimum yɛ kia di bibi abɛdi dana kɔ maa dua. Ɛnfa kia du mɛka ho. Ɛnfa kia du mɛka ho. Ɛbɛba. Bibi abɛ kama paa. Okay. Yes. Na bɛ nji asuna bɛ bi so. O kuti wɔn fa si bɛ di wɛ ni bɛ de kɔntina papa. E bɔ ne tun. Ne kɔ asɛm sɛ yɛ kan yɛ di obi ni mo bi ti bɛ. Let's swear. Ne papa doctor. Ne papa sɛ bi mpɛ dɛ yɛ ni mpɛ di no. Ɛnyɛ bɛ te o. Asa na obi kwan sɛ ɔti mi na di ama wo. Ɛdi ayɛ nuru. Tɔn sɛ apɛ sɛ wabɔ awo. Ɔsɛ si ɛfɛ akɔdɔ adɔdɔ de bi ano ɔkyɛ kyɛ papa yi. Anya he plan papa giwe na papa kwa sa pe na bi ni no ko he bi e fo se o mani akọ fe video mu nsu do di mo di aduma me se papa o ka se bi e ja na ye keke na afi dia o se mu ye di bo so ayi mu o ma na o mu se fitie mu na mo fa ye nti da papa bi e se bi e na o di di mu e pe nya na me se mi ya be ma o se bank of it ye ka me ma na nhwe ba no o pa to kan mo ben ye ntam no o. Look at him. Oh, it will be also a brand as well. This was the matches. And I did just like Tanzania. Okay. Now, who the matches are going to be a cheaper? Hey, Asem. Hello. Good evening. Majeso Oba. That's my family. Papa. Okay, say free here. Papa. Takwa. Ntachai. Jo. Ntacho mo program de 9 pa. Me ba so bi me mama bande. Ya wodi ya mana no no. Me mama de yo problem pa. Ntacho himbe mi no wa ha. So me me ka me dia. Enya sem ketwa. Me ni da ba dia wo ni. 5 years ni ni da. Osei. Ya na me blank la no. Ya na be so muta. Nti da ne de na sura mo show dia. Mo na mo bo no. Nti am se ni sto. Ya na wa ba office ni ahwe ama why. Ni da ne de 5 days ni ni da. O mo ti o 2.4. Ya na me blank la no ba. Wo de ya afre de number no betu dwa na ya boa wo sa kwa no so. Why? Actually you. Okay. Hello. Hello, me pato FM drinking ka sefi kokofu me ha. Yenko. Me pato sa doctor na aka clinic for. Nti obi ba hol ma ya sa omunyi scanner. On ka gana ka sa so bi ni scanner sabi o sin kwa sa phone ki scanner no. Aye ye system ya aguboni na oni papa ni sa. Nti se ni wo fa ana se ni ni bi. Ana o ya na sa nti ba ni dana. Ana le flemi ni yana so. Akwala na die ni omene nko akwala na ma na die ni kwa so osu on sha akwala no tinya ma me ti da be ma le ole ba e be wi ase o so ene o so akwala me sere na omene nko no sere ala me sere ka so so sere o su ka mu na samu ha me sere na o su ka. Hello. I'm part of good evening. Panipa Majeso baby free with day. I'm part of my first week, Kumasi Hamadi Elijah. Now, me was similar issue na. In the main, number no cano off there. Yeah, the number no about to drag your barber poma into Yashe TV no so. Na maybe another critical. Joe. Okay. Okay. Hello. Hello. Good evening. Panipa Majeso Udin baby out free. I am and I want to free a Foster Junction, Accra. Okay. Na program no mani jopa da bia me ne me yire me hwe. Okay. Na afani me unje enye Ghana ha ka me nim se bodam for timiki aduro emo sofo no. Yi se bi no doctor ni na. Ono ye papa no de kosayale ji hu sika edi. Na duru ho na egbo a wo hye nipa no wo de na ade bema no no a. O si wa bodam ti unfa ama no. So, o man say no timu ya pa. Eti mo hwe na mo ka bi mo papa no. Sisi ana opeso sisi papa no. So, ye hwe mu kura papa ya ono ne doctor no. O de se be o de certificate na te ho na o de direct nro de sankofo ya. So, de o ko nwure mu kotie duro no. Ono mo mu twi na di. We do Asem Mpe Nipa. Nyame ne mo ntra. Nyame ti ase. Hello. Hello.
Oba udin baby a wo frefre. But the red man no kasa sa kra ablekuma. Yentie o madwa. But me pese me ba me fit be mu sa oni be ma wo me sta. Be ma na ja no 4 years ni. E dey be a week bia 20,000 na bre nkola no. If the thing come in ho ba han kuma se ni na ya se mama ni because no yade you born in the ba e say you mon man say it na come say because say na be ya metri afum yade ya number no mami e yade ya number no ebetu dwa ye ya bepom a enti no menna ye betu dwa sisi ya why okay hello Obapa baby a free udin. Ba say friend Marcus me free abuakwa. Marcus yanko. Ba cho we je omono ni sofo advert no ameka kakra. Yetiu. Advert ne dia mamu nsesame. Na sofo okaso enyame nipa en oye sofo odani doma no. Eto okaso enya okay. Actually, I am penny for a becker who asem say or say a bottle as well. You be bought to us, so you were best son so. I am penny for agency. Hello. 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 0551931931. Hello. Aboagye good evening na bibia boko de Adom ani nhira e da ba de no Asem Oforisuo you feel program papa na me cheche o papa na me feel papa we ya de share ba ko peni SK Bolas Kobuase ana tasa efim me da se nyame ti ase omra samwa ne abewatia eno abidwafo me de bia me taka oh okay. The credit yasa. Hello. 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 Me pa cho hwan nie udin baby a free. Me kesi Ashama. Oba me pen. Starboy. Pani mitio. Hello. Low TV set no, TV set no de wo bakan bia ye bete. Hello. Hello. Meet you. From Starboy. Okay, ni de mpasa me kan akra. Yeti o pa. Ya we no, I'm sure on the sikana mano. We ni 50 million no. Hombo na wonji mano. Okay. Aha ena yede ofre no enyina ebesie. Aha ena yede wofre no enyina ebesie na Mame Abe, Dr. Abe say eye eda 31st December eye memenida na ne baba Beatrice ena nyamia ye na dom ama wanya ne honam kani enuti oto ne safre Sompa adwumayefo ene Abe adofo nyina se omomra na omometa nechi wabra ne ba Beatrice eko aware na Samson ena ebe wari Beatrice enya asem keto akra eye memne da 31st December na ade achen ama yakwakosi afefufrum no enti obe wari de akosi afefufrum deti eye kama pa eye chamfo hotels ewo tanoso apatrampa chamfo hotels ho ena Beatrice ne Samson omo ebe ko akọ kan wo mu ho abom se awarefo nti ma me be se oto ne sa efre Sompa adwumayefo nyina se yemra na yemeta na chi wa bra ne ba ekwa awade na che se ma me be anya na ase no Samson so de wo be ma ne ho odene Samson ne ho odene pa adwumayani ba ko so pedan singing room self contained was swame abrepo Bokrum and baby a ben around the year said ye beya wafaka ba akopa obetumi aba adwuma tafunhia yeso ene ade na watumi aba adwuma na nyoma akonkan abrepo nyina enso ebeboa
Mia agent bia nim frewa homa trufo so 0242 05 3877 0242 05 3877 na yene wo entwetwe enkomo na enwoma enko enkan pa na akoda na wahyehyɛ no sɛdeɛ Jekum Adams kan no bi wɔ hɔ a na kwa bi so no opese okwa akola ne mwa kakra sɛdeɛ akola no ne nan no ahyia komu no abrehu yie pa ɛno timemo line no ɛna yɛde etudwa no sɛ obi ɛwɔ mwa soronko bi a yɛde ɛbɛbo akoda yi a enka Asem Mpe Nipa yɛni ɛbɛgye yie papa 0243 58 58 78 0243 58 58 78 edi ebeba eye comfort bio na yemfa nko akoda yi emwa abrotia obi ewo ha obi ewo dadwen anasa titi bi obi etwa wabe obi bu kwasia mesro de ha obi ano empo ye honhom afam anasa yade bi na adondon wo abomoden Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ ya krado se ebeso mu na yatimi adom wa bia sebe ya na manyina bekɔ nkan de ama numbers no eye 0546 883 287 0546 883 287 and a 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and a 0552 095 593 0552 095 593 mu bia obefre bia no ye beje so no ye ne wohwetwe nkomo ne apɛ wasɛm hopomasi brɛ ede amount na ansa ne ye besɔre no birthday wish ronko ewo hɔ we efri Oforisuo bema wase enko ema Yaw Tabi bando dodo na afra ne pa Yaw owo eye Fanti New Town chapter half hɔ na hɔ ena wono so edi ne dwuma eno nti no we efri Oforisuo bema papa Yaw Oforisuo bema ya ne wunu aba ne ye nyina abusua ne nyina ma happy birthday Nyankopɔn koso a enhraw no ma wadwen pa no da ye so pa nyina na entimi emremo emfama mo aware enso no ma abotom so enye do no ene ye de bobra we so efri omo no asamoa hɔ omo no asamoa bema se ni nua bema pa oye police commander ewo enkran ye fra no yo commander yo enti wan krapumpuni mante ono ankasa ne ho keni ntwotwo mutwo ni bedmate ni roommate nana eje wa akode oba papa bi wo sra na ese ne hu nyina ye kama one ne manyina wish ne happy birthday omo se Nyankopɔn koso ensha no odo awo ma wonom no oma emu enyere na chese obi abemu a entimi enye third person bia no ye bon galate de konti Nyankopɔn koso enhra onkoso ema wadom enoso na unhra ne nye bebre na apomuden panso wonom esre de amount Oforisuo enkwai okay asa na yabasore no ejaba edi nyame asem o emu hwam papa ebeba na mampo youth work no so beba so mampo youth work anwamo work work Kwantana assemblyman onimonyamfo Kwabran Jesse buju ena yetafre no ena wode youth work anwamo work no eba so Oforisuo beko se asante mampo de ho na mefiri dwumadie no aha ena yedi ebesie wokuafo kwa adwuma wopon 7 producer aba adwuma so se want to me anko na wie ya etena obeto anananom ense do anaso obekọ ahomegiem sabra Asem Mpe Nipa yede dwumadie ni nyina eba na wie ye ote omono asamo anka saa na ote odifo po kwabra anka ohene yire mame yeboa akua asuama bronya oya ote nenka saa ena chief executive producer ema dwumadie bema usu kantankranka na ekoba